Akoma FM 87.9. I'm passing it in my bra. Nyansane no pray. And then I play out my intent. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Me ever me tumpo. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Darling, me ever me tumpo. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Me ever made a tumpo. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Me ever made a tumpo. Akoma edansiom na yet me dia. Akoma FM 87.9 edansiom na yet me dia. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Me ever made a tumpo. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Darling, me ever made a tumpo. Akoma edansiom na yet me dia. Akoma edansiom na yet me dia. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Me ever made a Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma edansiom na yet me dia. Akoma FM 87.9 edansiom na yet me dia. Akoma ejuru. Akoma ejuru. Mami, mi say enye na nso so omuka so mo penti no. Mi say enye. Enti on fan cheme. Ye hwe za ri no wodi gu apetesimo no na abemu se dudo ene ade no eno di be na mo de frɛ no. E frɛ na anda. Ana kwansema. Anda ne kwansema. Ana police na drum sɛ ebu hɔ a unnim na nye obi na kwansema nye obi na. Ye frɛ no kwansema. Ene ye frɛ na ne din ba ko sande anda. Ene ne din ba ko di police ni na drum na ja mu ade. Police for so mu a. Modi we afra petesi ano de frɛ police ni na drum dem the police ni ye bi ana. Sɛ man pa cho obi beto bia sɛ unnim na okuminim aba me mfa ma. Sɛ ye police ni anti oji amanifo na minim wo mo no no ba ye wo na wo ba se den kola me mfa ma ebi wo kra e hye me ho na nso so unnim sɛ bibi hye me ho ene wo ye nega nti ebi o wa ba cho moji na obi a nim sɛ o so ye fie usha na na fie na nso fie na na enkola wo panyin o frɛ me. Okay. Afia yenhwe ebia ye yiri no na ebia umpe ne sense no ene ho ne ma no umpe but ebia na wonu bibi apart from we. Oh ma me ba cho na me ni nsa no na so me beton nsa no me kama no na elesi ni ntumi no me bedidia me ni kakra bi kwa na ma bo se me bedidia na ma bibi na ma no ma kwa akoda esan se na Thomas Adio no tumi me kwa so omo se adom wo me so mitumi to nyoma pa so omo se adom wo me so eti me fa sebi me fa ma brabo enye sa nyoma no enso so me ni kwan a enfa so a se ohoro nyina aba ba ti apetesi de wabogo bi ba cho ma ni bi pa se me ni na eye deni bi
na me go over and be don me go peace na me dey me aduan na makoda e so for no kwa ka se me say insana me no mo na me ni ana woni mu no mo fa so e de ye me say se ka me no mo nsa e na me so me bo me mpa me so me bo me mpa I'm passing in my bra. Dansa ni no pray. E be ma dreams my intent. Akoma FM 87.9 Marco. Bema eye kokko me pa twa ma ku e onu a ayo onu a na ni mo bai ma wo ni bema ni ade na ma wo se wo kuru bema Akoma FM 87.9 Kumasi. Kese wo na do asem ne bai so wo hwe ne ye bi sa kwache na otimi nya no babu ani prepre se ki su akua ba no akwa ne de fofra ba ade na wo hwe ye ma wo se enu ye wo kuru bema so ne me chat na ka so mo ka nyina eye nkura bonefo no wo be kwa akwa afo ni asa 87.9 Kumasi. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, never made the little Akoma ejo, Akoma ejo, Simiso, and then you wear bomso. Let's say I'm not the No, Mamma, see the denim. I didn't do them, and a canoe and some food. I'll say, Mamma, Samuel, I am the partner. Let's for say, I mean to mention China. But I can't with the metal you never the wood about you. na so you me go Would there be a bag in a moment? And you go. Be a man who I can't, you know. Yes, and idea more the boy, no more bar, more the boy, no more digital money, and I before buying a cockroach was there. Why the banners will be do a while, say, I know a year. I don't know, I know, son. I know I went, I'm between to you. I Akoma e dansio na yetumi diatina all day. Akoma e dansio na yetumi diatina all day. Akoma e jero. Akoma FM 87.9 Akoma e jero all day. Never made the yetumi. Akoma e jero. Akoma e jero. Akoma e jero all day. Never made the yetumi. Echo baby go see or how baby go see. I can't baby instead of I know me correct. Akoma FM 87.9 Kumasi. Any then answer na o frame say that be obeba ma what the one who for no so me say ngidan pai bom sa bom pai ma no anado no ama be transfer ne de no ma ye sofo mo so to aso bom pai bi ko an answer na ya me na do ma wo ye ne kakra ka de na be bi fi aso bi o ba mi ko sia me hu se mi kun ne be aka ni T7 wo yale wa bra wo ti se bi okwa no amwa no kora na be kan se fi ma mo bi ahu se wa ba keep no 1 week obi akwa nje se wa ba if you're not going because in video, the question I say, car or toy, then what I call put on an person. When you see me, not whatever the said, what I made them. You hand I don't know what you must. Oba for them, our bars, and I saw people running. And that's me. Which what time you see? Comes or 20. Many of us will be ala and flip a pay so. I feel it didn't demand I'm some coy. I have 87.9 Oh, I thought I was Nick Kwanwa. I call Wara Nebisa. Miss Alfono, the soft ladies, me in full so the gentlemen. In bed, they say, now no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your bed, they use your home page, my. I call Kakan, no, I don't know. The man worrying. Then, I'll no work my city. Also, I will tell you.
we can see be out Kumasi. No one pra. I'm a mama. Me am the many say every so don't kasane phone so. The bad by yal by you feel. Ma offer the from that and papa no wada. It could be a WhatsApp page you want to go who say. The chatting now this woman chatting. Woman one in you no see na no more from huna or more chat. Selfie, you know what they are sending me. Tell can be you almost say me. Or feel man. Oh man no. When you Yes, control. Mama. Me try to papa you so any shade that because me carry the wire mommy me you bring na that. But sa kwan wale me fa so dey fa to ku me. That's me timi kan kire obi a. Na no tua wo ba bia no. Ane. A woni na twa safi. No balance and the man. Timi hu ye ka me ma do say ba dey sem bisa no ba dia to mu da because already asem bisa was yan play the boss oyire. The boss oyire. Na me say eh the boss oyire na o ni this agrowing. Nkon komo ni di fun so kwa easy. O ma ya no. Chai. And I'm here some send me. Yeah. Man, to me, I send you need data. Miss me no find for some evidence. I fed you who say phone, Masum. I so could delete it. You could delete them, papa. I don't know who phones with you. What's the woman or your boss? Now, do you ever go on any dinner? What's the idea? If you have some I'm the last of your crown. Sabi, we are letting us have you. What did you tell the nephew soon? I'm coming here with delete something. Eh? The new evidence to let me meet you when you said that they can meet us. Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, Akoma ejo, Disakoma edansiom na yetumi diatina onda. Disakoma edansiom na yetumi diatina onda. Baya penyin. Onya 14 years. Ma kwa no hwe na ye nhwe. Ne ho fere ne ho nwi pa enso akwai. Sese adwama mu contact na akwai wanya. Enam se Citizen Foundation ne nya papenti no. Akwa na adwama ho ko a. Sese me nya sure se kura se se ku fado kura mpo no ogya na ho to kura me ba ne betini ni nada. Haya. Peska kwa bu mutuka benya. Ene bedi bo nya mintuma mienu hotel ni bio. O ma mi sister Sidi na mi fokumasa. Boy so ni bi. Oh, oni mi ntena bi, oni mi ngo bi. Etina ma ba se ka mo frɛ boy na mo tunfo no mo twina so. E me ni boy ne san wo ho. Oh. Boy ya ye wade pa. Akoma FM 87.9. Edansiom na yetumi diatina onda. Disakoma edansiom na yetumi diatina onda. Akoma ejo, Akoma ejo. Yamamu akwaba. Ediba Akoma 87.9 FM. And ejuada December bosumene da. Etaso eduno muchedi apo nyankrompo ayadio no kwasem odi akwasan de aba ena medru garage mesi nano medru baby e pakeka no car park no medru wana mse onyame wa yade nano fiada metu car from every car park ha mede kro na menim se juada beso masan abe pakeka esi form akọ adwuma mu na menim de besie nanso papa wo de makọ masan abakapaka mapake na mesesi form erade wa yade etoda eya na yerefi se yebeda se yebema ye na ase no asene yemisa onyame de wo kwa ofri adwuma mu kokodi weekend odo wo bai wo tena wa adwasompo urefi so beka se erade meda se so de makosan eba betina madwa so yankropo no wonim ne yehia yen dada eya no pese yeka na emom aseda no ena eya na ope no dodo san se niema bi okra no a yemisa no na enso ono ankasa hunu se yehia na waye ede amaye enti ade nyina mu eya yenkai na yemfa aseda emenya me na woni pampo se wo ya ade ma wo bi na ohun na otwam na wanka bibia se o meda se na ano ade a wo ye ma me no a etoda
ɛyɛ na ebinya yawudie na nyankopɔn meda se watima sisa akoma mu nsɛm dwumadie braso awia yi mako ani abadwafo yagye adwa yatena se ya yɛde ɛbrɛmo nsɛm ahodoɔ de efiri yɛma yi mu de efiri amahodoɔ so yɛn nyinaa ne sɛ yɛtena de yɛka asɛm a akyiri wɔ bi adwene na afei yɛde ama no yɛtu anamɔ wɔ ho na yɛde ama no ne saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛnɛ nso yɛbɛyɛ de ama mo akua koko wɔ ha onyame de naba pastor Julius wɔ ha nyame de naba evangelist Samia Mensa ɛne sikapa wɔ ha onyame de wɔn mmienu nyinaa ba Ishmael Hayward ɛne nana yaw ɛwɔ ha onyame akora wɔn ɛde wɔn aba nti Ishmael ɛbɔ me chidom na nana yaw ɛde akɔ social media Facebook ɛyɛ Akoma 87.9 FM hyɛne nso sɛ wobɛfollow yɛn like comment na wahyɛ YouTube ɛyɛ Akoma 879 subscribe my notification bell so ɛbrɛ so a you get notified share na afoforo enya bi ɛnhwɛ Osakrom TV manager adwumayɛfo a wɔ hɔ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nyinaa da yɛkyia mu a na yɛma mo afirihyia pa nso Free FM 97.5 Tachiman manager da akye hene adwumayɛfo a ɛwɔ Free FM Tachiman for baabi a Free FM ekokoduro bia yɛkyia mo makɔ aba na yɛma mo afirihyia pa nso Nikki Pizza Fan Club GHUK wɔnom so ɛbɔ yɛkyi dɔm menua bɛma Pizarro ɛna menua ba Nikita wɔnom so yɛtwa wɔn prose Mrs. Buedu mommy onyame enhyira wo ene osuma yabe mu ano fefefe no ema no eba ha se omra na omfa wo chefa ewo Akoma akyede num emra onyame enhyira wo Mrs. Buedu onyame enhyira wo papa na onye wakoma so ade emfa ema wo aseda no a ena yede ma wo se efrifie bebremu enie no che se woni yenhwamoda yɛkyia mu a maabo adusimini onyame onhyira na ɔma wonyini cha ahoɔden nkɔsoɔ anigye asomdwie ahotɔ ne nyinaa ɛwɔ mu bie yɛda se edi amegye so ɛne Marcos na saa bere yi de Akoma mu nsɛm dwumadie no yɛde ba na ansa na yɛbɛba so no yɛaka kyerɛ wo sɛ abɔso baa ɛna ma agya payɛ na aka na kakra bi ɛnɛ yɛwɔ office no na team no ebubu na kenkan na ɔmo sɛ na next week muka sɛ next week Wednesday ɛna yɛ 24th no next week dabi ne mo yɛn susu nka 24th na wanhwɛ ɔmo ba bɛboro yɛ wɔ ha nyama bi abra wow, and next week 24 Wednesday. Wow. That wow, unyama bi abra na emre na so 24th. Emre na so. Se si a wo bo when it ya na efia da duro. Asunti de ye to omo tie ye nyina se emre na so. Na de sese ye bia sese ye. Like seriously? Seriously. Fatima Yedwe. Ebeyedwe. Omo target so next week. Next week. Wednesday. Next week Wednesday na chese. Emre na dru, emre na so. Na chese ye de hyehyɛ so. Nti. Ade ase aben dodo. Eben dodo. Next week dear. Next week dear. Next week nyame adoma. Next week. Nti ye beba kan wodwumtu ni bidwum SD ni bidwuma woto ye. Eno na toda eya na me kaye na me de acheche mere. Wo se akasema amade ebesie no asia yenyame no oben ne ma akasema na de ebesi asia yenyame no oben ne ma enti meje bible asem a wokan ye na odwumtuni ede to odwum se akasema na de ebesi asia onyankrompon ben ne ma
nyame bɛn ne ma ɛno nti na ɔsoro bɛsane na wakasa kyerɛ ne ma na ne ma nso adi so na afei wɔ ma yɛ no sɛdeɛ wɔsoro ɛka wɔsoro mu ntie na asase nya aso tie nim sɛ ɔbɛkasa ama ne ma ɛwɔ asase so nso anya so na wɔnom atie na watumi abɛyɛ adɔyɛ wode yɛaka wo akua yɛse akurafoɔ no nyanka no ne nwusia no ɛna no mehu sɛ enyanka fie bi asɛnde me WhatsApp message wɔn so wɔn wɔ bɛkwae mekae din no yɛkɔ soɔ no mɛyɛ asɛm nsave mekenkan WhatsApp message na mekɔpie soɔ na wɔn si wɔn yɛ nyanka fie a wɔn ɛwɔ bɛkwae na wɔn sɛnde me message na wɔn bisa me sɛ wɔn tumi ba na nti mɛhwehwɛ na yɛbɛhunu message no ana yɛde ato TV no so ama ɔmanfo ehunu because man save number no so ɔmo bɛkwae mekae din baabi a na ɔmo so ɔmo bɛkwae nti ɔmo bisa me sɛ ɔmo ate na ɔmo betumi aba da in fact mentumi an reply sɛ ɔmo betumi aba anaasɛ ɔmo ntumi ma mentumi unsɛ ɔmo no ɛyɛ yɛhwɛ ɔmo special nti deɛ yɛpɛ sɛ yɛhunu no yɛnya nhunu ya nti yɛntumi mfrɛ wɔn so nyɛ dɛ mma ɛfiri sɛ ɔmo deɛ ɛyɛ yɛma wɔn ntade ɔmo mo yɛma wɔn anwa ɛna nyɛ mo bɔtɔ baako dabi ɛna anya anwa nso gallon baako ɛna nyɛ atade a ɛnyɛ efiewura so ame baako dabi ɛna wohwɛ nkɔlaa na wohu wɔn a ɛyɛ na awerɛho nti sɛ sɛ wodi bibi so boa mu adeɛ so kakra yɛ dɛ ɛka ho wontumi nhwɛ wɔn sɛ wɔn mfiri bɛkwae tententen saa mmra saa mfa mo na mo no kora sɛ yɛde gu kaa mu ntade no so yɛde gu kaa mu na ɛmɛɛma bi wɔ mu na yɛ sister bi na ɛfrɛ me somewhere last week ɛna na ɔka sɛ saa mmarima no nkora mmarima no nka ɛtɔ n'akoma so sɛ nka saa nkɔdaa no ɔbɛyɛ wɔn mu adɔyɛ na wɔka sɛ mɛte ne nka week ni mu mante ne nka me nso a mentumi mfrɛ no because mempɛ sɛ me put pressure on her ɛyɛ ne decision nti mempɛ sɛ me put pressure on her but mesrɛ nyame sɛ ɔnka n'akoma baabi ɔwɔ bi asɛ bɛyɛ a saa enyanka no this year nso ɔmani ɛhwɛ yɛn sɛ yɛbɛtumi ayɛ bibi ɛde ama wɔn sɛdeɛ yɛyɛ ma wɔn no nti mesrɛ nyankopɔn sɛ wɔsɛ ɔhena komanda ne nsɛm sɛ sutene baabi a ɔpɛ ɛna wɔdane ɛde fa nti yɛhwɛ ne mu sɛ onyame bɛka n'akoma na ne yɛka n'akoma so ɔbɛyɛ no ɔbɛtumi ayɛ ne nso yɛayɛ de aboa nyanka na menim sɛ nea nyame ayɛ de ama no ɔbɛyɛ mpo ama no aboro so saa ɛgye ama no nti yɛhwɛ anim sɛ wɔn nso wode wodeɛ bɛba ɛmɔ yɛbɛgye ɛmo anwa anɔdɔdeɛ ɛte sɛ wanya ntoma duku wosɛ me deɛ mekuta ada ne sɛ mede pae na ɛba na makɔ obiara mfrɛ wo sɛ ɔbɛyɛ saa nneɛma no bi ama yɛ atiefoɔ wei deɛ weideɛ yɛyɛ adwuma yi akyɛ ama monwu yɛ animu ase anka pae ne minya kosa ahute minya kosa ya no be wo ya me kura me ba ya na bo mama ni o sa asumese anka ye hunu nse nka pae se wo yanim ayi se wo yanim ye wo obi dia no do de se wo yanim a ba nanka ye hunu nse ni nyina nyame ya adom anka e free enne e ko nyina na nipa kro no me yensa aka ne yɛ hu nse yɛ ni ada yɛ mpɛ bɔ sha yɛ twɛ ho nkyɛ sɛ nyame yɛ adom kra de ne free watch na kɔ no de em sɛ no an yɛ besi so because ɛyɛ next week pɛ ne de me sɛ no na yɛ de yɛ adwene besi so na yɛ abɔ gye ne mu a nkyɛ sɛ ade a bɛyɛ this year tu sɛ da etiefo mo mɛka yɛ ho na tu sɛ da no de ɛbɛha drink kakra anti we de yegusu ada
24th for say next week Wednesday o say na me afama ni so next week Wednesday no na 24th no na yeguso e ho asam wa na ye kan na wodi abamunti ma yema wakwa aba wa Akoma 87.9 FM na Onua TV na afei o say Chrome TV ni atiefo ni ahwefo ya na bomodia na efa wodie no ebra wo ye twa wo no ye twa won toma no ye twa wanwa no ye twa die ewo won nsem a wo pese wo de ye yadomo ye se ye hwe ekunafo enyanka ewisia afeni anu nyina ehia ye twa wo emre na so ya ko hye ye day 24 nso ye hunu de ye hunu dabi sister ye hunu de ye hunu sister kura nti wo de ma me kwa kuma ne so mra sisi a hello ya mame na what to say you Ama me pacho na mi adom me ho ye na wo so e. Okay. Ya da nyame ase papa. Me pacho wudi. Pacho me de Stella. Yo oba Stella, ehini fa ne ani wudi nkomo free. Pacho e kasa free Saudi. Enti Stella e kasa free yes Saudi na ye ne bedi nkomo wada wuruma ne de ani ahobrase kwan so. Bomodia nete waso se wobetie ensem a Stella e kani nyinada from A to Z. From A to Z. Stella yetie awie Mama oda se yedi kanya mkopon enshra se o mama akwanya iseme nkasa. Becha me pacho mama enchesa chia osofu bi ewo TikTok so na ene bompae. Enti wate WhatsApp group wa ye nyina ye wo so ye bompae. Enti ye ho na obeka kire me se ope me se me ne tena ne tu aware ana mo. Am si we ne ye mo so mpae. Enti na afi de ya be close. Enti o kana se mbia ye den e kire me. Enti enimu wa na oka kire me se okoye graduation bi na oni sika e wo ne ho. Enti me mani sika na onfankoto drinks ni meat pass what be kwakoye ne graduation no afesu ni me mpaboa a obishako na me jene na madema me bla no send 1000 e de ma no e wo ho enti okoye graduation ne ba san be free best 3 days time e course ne dan tamu aso ani fiura etu no enti ohia sika so obekwa rent dan foforo am se ne onya abotre emame na mehwehwe bi ama no tinyame adom na menya sika any system million na medema no iti me wa na odi ho video send me so one ne sofo ma me bi akwhwe dan no eno video ye den e de kire me e wo ha na am se okay mate iti e wo mu ana wa ma me message ekwam di mi am se no said de u bi sa me sika ekonde we konde we die ena wuni adwuma bi aye eka wo sofo die ne ho yete saade ene ma yenye na yempa adwuma said ye beboa me no daache no si okay wate eti ofamu ko hu store bi ebe ka kire me wo ha se wanya store na ye 5000 ena me ma ni ska 10000 ena ode kwa rent store no na store no na enchanse ye wo so no asei eti omututu enchanse ni ni nnuya ni ena ode sa 5000 no eda quality store ni munyina ede esende me wo ha tina akase afi ni ebe fa ni ma ayede agumu tina menene nkasa die mu no ni na mehu ewo ne ho no na yentwan yi emame timi bisa ne se ayese nyame no nko ane yeti oba foforo wo wakwan mu ose meboa na me define yeden e kano na entesa am si yo mate na nyankopon di onam daye sum ne kasa che na me so daye fo ho me ka kire wa unti wani mu emfa mame iti esisi mi so iti na me ni ye video call ha na ode ne phone foforo
ɛyi nya call wɔ so asɛm a ɔka kyerɛ nipa no sɛ mayɛ busy no wie a mɛfrɛ eti hɔ na bibi pɛn me nam sɛ prophet nipa yi a wo ne ne kasa ayɛ sɛ wɔmpena o ade bɛ evidence na wanya wɔ ho hɔ na ɔsere ka ate call no nti adeɛ kyeeɛ ɛna mesan frɛ na nam sɛ adɛn na wo ka ate call no nti na ayɛ sɛ nsɛm na meka no ɛyɛ nokorɛ nti n'anwummerɛ mɛwɔ hɔ ɛna mene ne kasa wieɛ ti bibi me ni bia ka me na mekɔ TikTok so mekɔ na kan so me na ɔbaa foforo ayi video bi a ni dan mu picture ɛwɔ hɔ na picture no de sende me wɔ ha photo shoot bi ɛna me twi video ne de kɔ kyerɛ nse na nipa ni why way ɔse ɛyɛ me ɛsia mene na atena ama na ayɛ den atwam am say atwam how many months how many years di ade na wo bisa me saa awo krampo no a wa wutu ni krampo no mebisa osa ena o ka ate ko no nti ade chi ya wa frɛ me ena me frɛ no nti wo bebisa sika free no nti sa de na ekoso ba me ni ntamu no na ɛyɛ me ho nti wo bisa sika no ma no ana obeka chem sɛ ai wontimi ntoa so na me ma ne pressure na mse de ben pressure na me de ma o ene wa ka mate na niema na ma ya mo wada adwen ho se me na mama osika metimi aton me dan mu niema e de atwia oka na mse sa mate etimi yedi se bia obesan be frɛ me back I'm frɛ me back bio ɛna me ankasa san frɛ no enti na de ɛkɔ no na me na busiani be na me bla na ma wo hɔ a ɔde send sika si so nti no onim no nti wona me bisa nze me ni wa busiani a de yɛ to asiri in fact yɛ ha me ɛne yɛ wo so maame no papa wu a ɔso sofo maame bi wɔ hɔ a me ne ɛyɛ asɔre ɛne fa ne na mama me se me mfa ma wo nti da kɔpɛ no post to sticker bi ɛna me fa maame ne na ma wo so ɛna me chate maame no ɛna me ni di nkɔmɔ sɛ sese ni sei na ɔsɛ wo monhwɛ na monka na asundue mla am sɛ mate enti akyɛ na me bɔ na amane sɛ maka akyɛ wo sɔfo maame no enti ro nim de ɛkɔ ɛwɔ me ne wo ntam enti akyɛ na me kɔ bɔ sɔfo maame na amane sɛ maama maka akyerɛ enti wa hu sɛ sese de ma bɔ wa enti mama no be frɛ me ne no conference call ɛwɔ ha na so no obi sɛ misika bio ma no no am se die ACC mi so no mi ngu ni na so menya abotre ma no na bibi bia be fine na ai kede e ma asem die mi ngu ɛwɔ ne ho am se yo mate na free se mi kobro nyamodie na ye ton niema iti ususu se sika se na wode beba na ya fa niema agu am se o me hwɛ se menya 10,000 bia yede abele no na ye kasa sa ka te call iti na nwumre na me ko hu picture no wo TikTok so a me ne ntam ba ne sa okay iti me ba wadaroma ma me sai emfrɛ wo ebiem ti na nwumre na wo kokko hunu sa memfoni no wo TikTok no eya samo hey asofo bi nom say so ya sofo so ono ankasa na abɔ ne ho sofo na wo hwa brantie yi pa na wode ne ente sa abɔ de minimu na wo hwa wone ma ahodo de wone ma ahodo ɛyɛ wo sofo papa gina yie na bronya bremi no ne bedie yesa fa ne Ike DJ Ike bo be medin o me ma bo medin Ike for de mo tie no David o za o kan Ike no me yemi me tena wo suro sa wa na ka me na kama ka se wade o so no mama akwada da me ama ba tena he kana de eno ansa motopunu eno ansa ka motopunu ni mu na chese wo di bia your bed nti wo suro so o David me kra de mama comedy say de wini mi na de obi am ye motivational presenter de e bi current me sra me yankopon ene wo ni pa Ike na ebia ne de ne di mic so
So the Isaac, so the Isaac pa na ye twa so an Ike dia. Yes sir. Maybe say Jamaica. Good morning. Good morning. And I saw for any day so can you Manfred here the ono afra no. Na ye Godfred in there Yankopa na afra no. So your friend Manfred for ni bia. The man you good. But only my some there work on our question sa dey about. My name, I don't know why Papa Nisi Power Samsa. Yes, my name so no way share one on one that yeah. Wow, and you're Yadawo. And me when the audio I say now I offer me back when I'm on TikTok like man. Second one, I say no, Papa friend, I mean Captain and I mean. Yes. I say at the end of it, my mama ko any ashafo no. I say in terms of what not so. Opesenka odi week ni na de che wahwefo na oye screening na oya once per in iho no odi week ni na esi ho na oye na me say papa ni ansa na ebeje be 5 million na say was it David am say 1.5 am say ada de nko na mama ko aya ma wa utimi cha na de sa. But in fact, obi per WhatsApp no per WhatsApp. And yes, we nimu nko ana or count Nti papa say me fa number na egu TV ni so no. E ma wahwefo. E mududu obi obetumi afre bia no. Onfa ni Nsem sika 1.5 pe. Onso obi oti dem he bia ebo ni tinko. The reason is mako. Hwe ko hospital. Na kwasere obi mpo. Ne nipa ni kajo sa me kwa lab aba na tena ha twa me a. Ayo fi lab aba no de no receipt kire wa. Hwe kaya na nipa ne bo. Nti ya me ya duma ochina ena de bia na ade ache dodo ochina nopa unim yare bia ha no we kwa nka hwi se mebo yare bia di numbers na egu TV ni so no yare bia ha wo no ofra wo say yesinka me nko hospital ba doctor ni so obaji mi sent no me ya den fa Nsem sika woni 1.5 pe 50 cedis ni makoma akomiensa me hu bi na minti bi su da me hu bi da wo fa ba jayaresa screening na screening no difference wo obi o say me yes screening betua 1.5 and public ekotua obete ahwe obi bia de wa famfidie bibia wie owi an yare wo bi ebepie no obet no de ahwe Nsem aka just say ekoto into be kwa dispense wana wo koto aside 1.5 na nka wo kwa akoto but ye de wo wunti papa ne say eno abi na ode be ye wo lab se wudi safata ye obi an ko hospital ye lab test it se obena wudi safata say ye lab free ye take you vitals from OPD one e ho ne ye beje 1.5 no ye gi wi a OPD one ye take you vitals aye obi kro wo ba obi sense mama wo pressure si dey bi o afi odi afide be check be wi na pressure ho du be ka che osan ntina nansem ye adwuma kakra na mabre ntina nansem me da me tumi nda ntina nansem me ho me contentem no tie mama me de sa akwanye we ato wode ama ma ko ba ebe ye test ni na ye wi ya se am akọ consulting which is uko hu doctor uko na hu asam kan ye mfa fidie bi amfa nipedue de we hu asam kan ye de fidie fa nipedue ni mu a ya wi bi ebe ye pie bia no doctor abeka na we fidi kase yesu nti obetwere eduro bi e se di fata se ye mfa ama wo na wakọ akọji ni free mama ko ebia enabo sumi we twemu a obeti yanke bi ma na say next year na ebia ye besan ye biem enti enne yankopon ya adom ochefo nguku nsaka na wo yare fabra yan branch bi a me bobo so di ama number 2 papa ne behwa nkrofo mo eni yare ono nko doctor original doctor tidi nkwa na ewo nsuo won so a ye de uhuru ye ni so enti that no last 2 months student bi on 14 years or SS2 o she lens say na ne ma me de ni bewura ho no odisu odi ba sa me ba no oyi ade nfi na ni bia no na ni pro nsuo e hye no so se ohun ade yiye na confidentially no ba na doctor yi person no e na obu ti ma me me ba na de ne bo edin o na wara kola na isu e no say wa ba me nchen ka wa no tum de enti a mebu mi ni say woman na eduro kro ya kola no ba sin akwhye enti wo bu space ni mu e na odigu ye dustbin ni mu e na o ma no yensuo na ede huru ye ni so ni bi mama ko 2 weeks abofra no de ne nanfofo mienu e na aba clinical nti ekoba na ni yare a na nnuama bi se ekoso na mini ho bi a o ka kire nkra me doubt kakra but eya na eye screening nti fi ka dochi na mi wo ho number 2
obi o ho a ne ni no ase ato abo egu so on your lens ni bi ba ase ato abo o hwa ade e wo no ohun genesis o se ginya ase ene na ayaka intinka 87 or say 97 that's ohun ni yie ohun temptation a demonstration ano adi o Mama ko DJ times ni wo ho ohun temptation or say demonstration we ye ni ye wonsuo bi begu wa o de be kofie eguboto ketwe bi msa o dudu bi a wudi safata say de ma wo bia no sa ye ton ba sa da no ye nton ma de here say wa register 1.5 no inti make say ne to me nka na frɛ numbers na egu TV no so no but bibi nti anameti henti 0246 no okay aha mo amohwe TV no 0246 no and 0553 no sisia we am ebobo enu ama ye behwe nkrofo nso a fibred sanye se me ne papa ni anti ange nka me hu bibi sada mama ko obi twa ne de san ne yen 3 days ekọ 4 days na mitumi nwe na mo no obaji eduro ena o kasa doctor bi so obey no operation fibroid no na ne yem hyehye no nti wo bebi se yen po ye doctor ne wakwa no operation o bebi se ne se me koye operation na me nwu nti wo ba doctor 3 days we bebi se nsa akwa onye so wo ba yere se bi o bebi se ne wase akwaye obedru ye na doctor say ji nhaban we kwasabi na numbi 4-5 days ekọ 1 week na ma me na etwa say owe no call private wo wokaza kra ba mu na ade bi eyi abetomu no ade so de be kyerɛnye wo didi afa kyerɛnye otwa besane o de be kyerɛnye ma akọ 3 days na mitumi we na mo no ɛna o se sia me ma we duro yi nti fibroid ye behwe wo mo na obi wa na wo ba obi sɛ metu yɛsɛn me si efidie so na yɛte a yɛka mama akọ nti efiti wo kyena ekosi memenda 1.5 per fa kura wusem 1.5 mama ko me si yɛsɛn 1.5 for pay 50 cities mensa yame ya aduma ye behwe nkrofo mo stroke na ma konti stroke patients ye de 1.5 na ekwa hospital kan kure boy mami ba kon say doctor me kunu stroke ba ya me friend doctor bi de oje me for cry 4000 nso me hu hwe hospital card ne other herbal hospitals no folders or the buy na yasam ketua but ye wi na ato ni egu na kan say ma me so yen so ye de hwe enti wo ba ye ma we duro instant wana o de obenya ansa na number 2 de o de be kofie ekotwitwi wo na akosesa wo nan no mama akọ stroke fo ne de eya na ye hyeda ma wo mu 2 months apros wa 2 months ne kwa ne tre wo sa wo sore nanti enti wo ba emisasa medicine doctor 3 days si nipa wo defom na wo osu ye nsa ntwa na ba ye krokro na na sore enti nya se yaka ye duro ye adwuma dudu enti ne ye charge o de bi for 1.5 kura wisem fabra ya medi wie ya behwe emofra mama ko ade ba ko ya ne se ya me aye wado na popi wanya bi na wo wie ye awo so aba kama abofre be to ho a 5 years na abofre da so de ntumi nante ntumi nkasa onwia na osense wo ho sa wo benya ka wato na atwene no mo ta friend nsuo ba ebi doc yame adum ochina ukuada yawada ifiada memenda 1.5 for pet and all the hwesa ankola ni nyina me pa cho yame adum ochina fa no for mo bra se ukuada na obenya ho abra yawada na obenya ho a ifiada na obenya ho a memenda na obenya ho a kosiade na enka ho eno kwa woni ni ye bookings a obetumi ehia ma ko mi wie kra no ye wo Kumasi Pankonet Metilumba Junction Ashanti region for de no wo Accra ne Central region ne de kekeka wa bra kaso a kaso no be si wo tuba tobut wo te tobut na si wo tuba wo si wo tuba junction so wo se me kwa Mama Africa junction we wie Mama Africa wona beduru Mama Africa ne si bisa Dr. 3 days original one no ye dan na wo wuram obi si me watamasha ma ne de ka mo bra sha man tulaku na bra Christian village wo do Christian village ho a wo se me pe original Dr. 3 days ye ba me wuram afi wo Ashanti regional bo ho modi na bere Kumasi we ya make fit edena mu amabobo so ne de obenya hu bia first na nke ya na meme na nko a but mama ko papa ne se me kan che se wo wunti efiti wo china kwesi meme nda fa 1.5 pe kura wusem ya wie number no eye mienu eye 0246 59 59
41 41 17 17 0246 0246 59 59 41 41 17 67 and 0553 17 0246 0246 59 59 41 41 17 17 very good and 0553 0553 21 21 35 35 87 87 0553 0553 21 21 35 35 87 87 why na so the one I was so good anima on ta free 1.5 pe Bra. me wie we are bear man na wo bear ma ya to from say tima ye we duro bi e fa na quick start yes with the boss was say os pa ke wo ka na wo ye say na e just wa be de na nwen no bi a sha it's ya be ya duma wo ba bisa quick start ni bi ye de be mo free wo pe kro ba for kubensu ka wo bra wo de be gu onum a resa de ori gare na wo de kubensu epia no na ma ko ya bi so be ma bi a onum ade kubensu tumi ye wo be hu se kubensu e fa etimate luma junction di be chi na yanko ja yaresa ya mi shop mama ko DJ I wa bo be me I just say mama bo me me say Akoma 87.9 FM Wonua TV or Sacrum TV Facebook Akoma 87.9 FM and I think so YouTube Akoma 879 yanko na minimia bay Stella enkotwa yanko mochwe no so Stella Mama. Okay entino wa fa 10,000 na ma no na wukoko hunu wone ema hodo emfoni no mu videos no ho ne yesi ye yento aso Mepacho ani timi ko hu saada no na mi bebisa no na okachem se me pressure no nti o ne mi ntimi nto aso am se okay mate nti mama mi sika nyina kodi ni wo 260 million ena kodi no na mehwehwe sisi ase obeka bi abo me na odi mi sika ayede amame. Okay, me can say ebra or can ne sofo maame no. Wo first of maame ne say ono ne nkasa na moye conference call. Me pacho ane. E die ne si ye enkomo nim. Ye ne maame ne kasa na maame ne kire say yenya abotere ema ye ho nti January na wakofi akoye noken ama mabusianfo no ono sofo maame de ade a ye siesie ompe. Hello, bisa ni sa open no no si mama me do no na sisi ekura mpo mi bisa ni sika o mame on fi mi bio am se mama de akoto no mi hu ni yie Be ma ne se obisa wo ba no esika wo ma no e pa chwane na no wo kan no ba ko bi ho no na ye me de pa wo se wo mo na ko homa e pa chwa o se me mani edidi sika bio ana mama ni bisa me mama no na msi mama eti sana oh tobu ase ma Mr. Stella tobo sofo ma me na bisa wo Stella say sofo no ese wo mo na ko homa wo ma na didi sika wo no bisa wo say eya no kore me pa chwa na nyina yina conference call so wo bisa wo say eya no kore say wo ma be ma no didi sika me pacho anam se mama mi to you say wanya sofo ba me na mbom no waye wone ne na hyehyɛ ho ana pokwa wone na plane wanya sofo ma me nti mama na eti okan sa anam se mama mi hu ni nye nti a me ma ni sika no because adwuma na me ye wo ha me nye easy bitimi sori ede me na ma de anche na me bre mi mojani ama blanska afen so me hu winye ukoka na wayi ato ha na mama ne ka se menya abotere na aikidi me hu ni se oye masem na msiyo mate matime dasna woni aike ekasa ye no menya sei abosu ya na sei ni pacho me ka se be se 4 months di we woni ono ne sofu ma me ye conference call no na kasa biem me pacho de bi of ma me ne ya me friend e ka chen se si na eko okay no si okay wate me pacho be ma no akasa ye friend say
Or the Azekibio. Isaac Bio. Wosha no awade fie be saying. Mama, on one casa dear catcher, Miss Wenya 29 years. I'm say, why you sure, dear? And to leave Fianny, the on one casa or in country, Miss Wenya say, any say. Mibisana or mammy, date potia. Yeah, they were not on And I was what in fie saying. But me were 29. So what 29 years. But me hwehwɛ mu ama yɛ kyerɛ sɛ ɔsɔfo abrantie yi ya wɔ TikTok o na wɔgyegye nkrɔfoɔ sika deɛ mɛsika deɛ no ɔwɔ 25 years 25 years na wokora wo kyɛn no Stella wo kyɛn no 4 years ne fie no wo kyɛn no 4 years maame okay wɔse wɔfiri hene fa. Hello, Stella. Hello. Hello, Mama. Stella, Isaac Bio, Sofu Bio, why your prophet, Reverend, Apostle, why the title? Also, I have Prophet Isaac Bio, Bosheba. Okay, into the Prophet Isaac Bio, Bosheba, na account e wo Facebook no, na account e wo TikTok no ye dan. Mama na account di the minimum. Okay, meba ye wo bi ho betimi aka na account e wo ho a kire ye me pa chaw. Wo ye Prophet Isaac Bio, Bosheba, asori ban no da no. Mama aswana onesofu mama na ya asoro no nkasa die ni asoro da. Nti asoro ben wosom eho na wo ye associate pastor ehene. Mama osi e wa kra de be wan kire me. Brono e wo so minim asoro ni nsu din. Wonim asoro ni din. Wonim ba bia wo ye sofo no. But wuchi ni di yes wo ye sofo. Okay. Enti Stella be kire me de nam so a one wo ye sofo no we mi sa na asoro ni din. Wonim ba bia na asoro ni wo eye den na wuji ni di yes ampani ampa wo ye sofo. Na woni ni betu sa na. Okay, Mama me da se. Mama me pa cho atanse no ye wo kwantu mu a eya ye nkwa asole. Iti yetimi hye obi a ye ni timi ye den ebo mpaye. Iti emra mi hye no ka se oni sofu maame na ye aso no no ankasa di. Unyante asole dane. Iti na wate WhatsApp group a ye nyina ye den ye bo mpaye ewo so. Iti enu krampo na aye se midi na chi. Because na nye mwa ye doso ewo so. Eniti aminya gide ye den edi na chi. Sweetheart, so when we say nya sofo nkwa na etimi eti prayer group. Well, as anya me ba Isma wa hai wanya sofo minua nana ya wa hai onya sofo but empaibo de obi abo enti Isma betimi at prayer group nana ya obetimi at prayer group wa bra wanya sofo one preach wa sorry demo but obetumi ne enkrofo group abompaye ye betumi akopa keso akobompaye wa bra ye nya sofo wo hunu bi da. Mama yo musa ba hu bi da saade. Because as long as say enipa say unim ni kura wo free mu. Good. Wobo wo mame wo so mame no papa wu wo mo azafo ne de empepi ne ya no mo mame ene wo mo papa tawu na emom sesi ase ade ne picture to so a wo mame be fra samado be fra yesesi a se ensamafo na wa samado no hwe bi wo mahunu si ade wo mo ba no picture to TV so wo mo be fra samafo be fra bebo a good wo mo se ni wo mo mame no papa tawu pa wa ma wo ne nabusuani bia so ani nkomo. Debi. So for mama ne kura mpone na mana mi bisa kura mpono mfa mame.
nti ɔde sticker no too ne start na mehu sɔfo mpanin nama na mebɔbɔɔyɛ ɛna mebisa na ɔse a Isaac yɛ meba a mene ne yɛ asɔre bɛyɛ sɛ ɔse sɛ 4 years di wei nti ɔno nko a na menim no ɔno nko a na wate ne nka ɛnyɛ wo nim no because n'anim kora wohu da ne no wate yɛ mɛboa mpatwoane that's nti nyɛ ɔno nko a na anim no ɔno nko a na wate ne nka enti yɛnhwɛ sesei wo free yɛka no sɛ akwantuo mu aba ɛna ofrɛ Isaac ɛna wunya no wɔfrɛ no a ne phone adum ɔno nso nya mfrɛ mefa sɛ ɛnka problem biara nsi wɔahunu no kwan bi a wosusu sɛ wɔkyiti anaa wɔfa ma wɔ makyi nti no te sɛ deɛ asie na wogu so na wosɛnde ne sika wɔyɛ ne nneɛma nyinaa kama wɔahunu ne ho biribi a ɛna woba Ghana wo sika kɔdi ne hɔ bebree ɛna wofrɛ no ne phone no wɔanya nti hene fa paa ɛna ka abɛkɔ akɔhwehwɛ no because one wonim ne kurom two asɔre a wɔyɛ associate pastor wonim asɔre no wonim baabi asɔre ne wɔ enti hefa na ka wokɔ akɔhwɛ no okay yɛmfa no nto bia na wo ma agubusuani bi nso kɔhwehwɛ no ma yɛhunu baabi a wɔteɛ mama daabi wone no etu mudi nkɔmmɔ ɛwɔ phone so a bosome bɛsɛ ansa no wɔ start sɛ wɔgyegye sika free wɔ hɔ mama anya bosome 1 week kura mbo anya Stella mama 1 week enru na wotumi agye wo nsɛm sika 26,000 mama the odi kanji ye 1,000 mission base 4 days time no se okoye graduation bi nti okoye na odi hu pictures bi nya akwa mpusa ndi embo okoye de ho graduation ose omo share so fotade omo share so fotade nti graduation fee 1,000 nti sai week ni mo no wada ama sanka wa hu no ani wodo wo nkomo apache won ka graduation nko anye Anya na woni no we say sa TikTok one name sa WhatsApp platform na watie no woni no wo so anya besen ansa na bi a obehu aka cho say na ni jo ho platform no so mama mi share na wa TikTok no ohun me before so wade me add wo group ni so ohun TikTok ansa na wade obeka WhatsApp group ni so pacho ane TikTok one ya na wo ya asori ana ya na wo ye dey wo ho oye life wo ho ya asole wo ho e hye nkom wo ho wo hye wo nkom me pacho de bi na asie mpo na mi gina ena me fa ne na ma no na wo gina de mu asie na na mi gina nti na oye prayers nti na so aye ma nti no nti me mfa wo ma soro nti wona ne na ma ne da na me fa na ma no e be kwa no ba na wo gina life na so me pacho de bi ni e do so wo so de den na wo nko na nkonko ana wo nko na chese wo hunu wo a na nije wo ho mama nya ho krampo na oka ayo mene ne chat wo WhatsApp ha na ode ye no beto mani chese wo fa ne number na wo chat no me pacho na ane okay enti wo chat no wo ka kire ne se omo mpa ye mawo ana wo kan wabra bom nsam na kire no e die enkomo na mudi ya a lead to that mama me pacho me fa na ma no na me chat me so me be gina ni program ase no ye wo TikTok so na ma fa ne na ma ye wo kwantu nti omo bompa ya o kai wo mpa ibu no si okay ene ma ti WhatsApp group bi do be kan wo ye prayers ho na msi yo mate iti na de na chi ye no si okoye graduation no de me kan wo black me so ya what do two platform no so no ade achi ya no ka cho so okoye graduation man 1,000 cedis
Nti ɔde me kaa ho no bɛyɛ sɛ 3 days time ɛkɔ no. Ɛna ɔbɛka kyerɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tena. Am sɛ 3 ɔme mmɔ days. mpaeɛ sɛ afei na mahyia no. Ae. Ɔme mmɔ mpaeɛ. Na ɔsɛ ogyi tom ɛ. Sɛ wogye tom a na yɛ tom anamo. Na am sɛ ɔyɛ sɔfo. Nti yɛmmɔ so mpaeɛ. Mɛbɔ wɔ so mpaeɛ wo so bɔ. Me so mpaeɛ. Nti me kaa na ayɛ sɛ bɛɛtwe n'ano asi baabi ɔmpɛ. Wode wogye tom a am sɛ wode yɛnkɔ so amɔ mpaeɛ. Deɛ ɛwɔ mu no Nyankopɔn bɛkasa ama me na ɔmmienu. Na ɔsɛ ɔno wahu. Ɛno nti a wadi kan bɛyɛ den abɛka akyerɛ me. Sɛ me ani na msi yo mate. Si na me pacho saa bre no no e ka so no betu saa na mo no na woni be ma bia e wo akwa mu wo kọ no na woni obi a wa ha woni ni tu anamo bi. Very mama. Okay. Na what call Saudi efie be say ni. If I could bring 3 years, I go 4 years. Okay. Sika sen was send the abesi wo brother na wo busuafo so so mo fa nto asase ana bibi na wo mo nkukuru bibi kakra nsisu ba na abefia wani anya won totontoto. Oh, any dia mama me pacha o maye no. Why bibi kakra wo fie? Me pacha ale. Okay. Enti sika ya wo send no wo de fa wo no aso ana wo de mane obi no akoyi di ama no. Mama, deɛ tia de sɛ me bla ho na me bibia. Nti be jene na mana na ya voice ya ma me bla sɛ de sika sei eto so ma no. Wo ka che wo bra nipa ko a wo send sika no di ama no. There be man kan je me ka che de sɛ oyɛ me sofo. Nti wan send sika sei nye den emfa ma no. Okay. Me bla wie hu sɛ de sika ko no ho no na anu ayɛ den. And will be true me for say, Adia, we won't be. And then I send the week, I send the week. Just a work project, no away, no. When you Nami, mamma. Okay. Actually, no, not I'm a baby, no, not a year. I want to mamma bland or frame or no catch me say. Men to me was say, send the week, or send the week, or dorsal. It me young me anywhere. Me wɔ me bo bia na maboa. Nti actually no say me send this scam na this me ko twa ntoro wɔ me bla ho. Nti last time me ko twa ntoro wɔ me bla ho say me hia sika wɔ kromu ha. Nti saa sɔfo no wa kra no ɔmfa ma no ɔmfa ma emra wɔ airport na ɔmo nsisa na wɔ service kan ɔmo send them mame. Nti de eto so bi na me je ɔma me na ma foforo ɔmpo na ɔma me na ma foforo say ma wo blank ni sika de ye de to so eno ne company restaurant se me eno ne se na wo twa bra mo entro wo just say ade bi o wa ya na makoma ya na ha makoma ma me hu ne menya me hokra. Okay, enti a kire sa plan na no wo gia enti wodi nkai ma ne 1000 say ana de to so me no ma na say me man is stand kwaje dan de to so dan kawu me facho ane ana de to so me ensa wo ma na say 42 million 1200 de to so 9 me bla ho so 3000. Okay, wo bra de na 3000 na ye keka bo mu ebedu. There mama foforo nso wo ho. Eno krombo obi foforo na me ma ne send them man. Eno nso ye 3000 sa. Mama de ndi ama na Fred ya ne adidi enka eno sa 260 ni ho. Akọhoma wo boy no we giwe taduane di giwe mebo akọhoma wa man scholarship me pacho na die na obi eso kire wo na mo ye video call obi ebula matal ne so kire na sopa wa hono Me pacho de bi ya nye no bi na die na obi eso kire wo a wotumi chese shafa wo sa ya chese wo send sika wa no sa ma no wa bra wo nwene ho ne wo nwene bra wo bra wo no. Mama de o ka che me se ne ma me ni papa wu na samre no sha.
Mammy ne papa was sabre no sha say when you in the quarter so for me. Mammy ne papa we no sha say when you need it what I see a mobasa. So what 29 years cranas one no pa were ye juma. It's the mobro one say, well, Branco and Craig children's home walk where your mother your grand cabin free mo. The mobro say. Oh dear, Jina Suma men Simon Comra, okay, ish, the Shama and Amen Comra Sisia. Marco, Yanko Padron, Bibia Bocopa, Power specialist, and Nsem Ketua, Dr. Kusia, sanity. Meda Sebebre Busia for a real so yaba na yabase yanacha se wapomode ho komonoa ehia ye wo se obenya pomode abreni abrenyi na de anante mese se yade ba edi ohia ba yade ba edi areho ba edi osu ba edi oyaw yade ankasa de eba eye nioma bebre ene de ba enu nti no pomoden ase bibi hawo e wo nipadue ni wa obetu anamo no aba power specialist eba hospital ne ya show ama ahoto aba na eniji nsuso aba mama ni kan fa number no entudwa na monfre Dr. Sisia ya number no ye 0244 54 44 22 0244 54 44 22 and 0200 38 31 0200 38 31 your WhatsApp line no obetumi a WhatsApp doctor wo so obetumi a send o scan no the opesa wo de kire doctor wo WhatsApp no so bia no eno no ye 0555 79 78 78 0555 79 78 78 enu nti ufra Dr. Sisia ono ebedi nkomo na ma akome maame atena se enu nti oni ebedi nkomo na afe yato so edi efiri hono mo Doctor Mami, emu appreciate afin kometo ye. Afi se na bibie ekoso kama. Na ne oyare ho ato no. Amen. Sanse Nyankopon wada na di a kire powerful. Osi afi we di yare akesi a eni edu. Yenya na duru. Enti obi biara a yade ha no maame yade ye o. Yade ya na ahu. Ebra na misa no. Enwunum binim wo ho metia na metie no watara. Na menyini ye die nyame ni edini yade ya no me hukura na mesuru. Sanse nipa da sani a ya ba wiase asem ben kora ni a. Nanso nyame tiase. Sabre obuya wo ya. Na titiri buro nye ye bebe idie se obu onu mafate live ayese ganze kese me na me kan ayese sika food ayi galamse no yeturu wo fam obi ni yemu nyina ya galamse ayi ade se sade no wo ma ayese goso gold buro nye sa bebe wo sanso abewi nkokọ na gum o sa be dia nwa na gum enso sa mere ya ye ba ya ye kase sebe wo pere na so o aniti me kachira mpere waso wafunu wa unse emu aye dududu wakiri kase na etwon wonfene wonfenso etwon wafunu mu aye pinti chese woda anadwo a wonna na abede wada so wahunu ade ne se sesrade ne doso wo yafunu no mu a wodibe nya wo hwi o aniti me die me kama kira no se so mpenkasa na mpenkura bomodi ne tua na mofo ani kire mu wo power specialist eba hospital na wuduru wono mu a se ya ka kire odada se wo fatty liver wo ba ka kire yese me kotwa foto ne yese me wo fatty liver yen kan so emomu wo ankasa wo huna senso die pa eda di se na nse wo huta ye wo hene brebo ne sade wo me fi wo yade wo na nse wo hunu se wo koda mu a wonna wo yefuri ya yesosorobo ayiri se pinti te se do na ba eno nso kire se yade yefuru no sade wo aya na wakine twon na bibi ni nam yam kukuru te se nkura pianamo na fu ani kire mu wo power ye hwe na se ye srade grade 1 grade 2 grade 3 grade 4 pa chew wan hwe ya na akofo ye ni
na ediaba esanza wu ni hepatitis B virus na die benti ana hepatitis A hepatitis C wuni ni virus wo ye den no wo furu brebo no esei eso mi ameti ya medi mani kolokolo wo ye hunu ni pa ya de brebo asei so diremu wo hye na eba alo ya kan kuma pama apembeba enso so woni hepatitis virus bia o yesradie aduane a wodi ye nsanoma wonom ye nama kese a wowe ye enka echi o nka echi tuana mo ne bra se wo ye funu no etiti wankasa wo ya yese ye osa obo ye wo ya ama wachi ye wo ya ama wonfene ye wo ya ama wontumi ni di wanum atwo aduane ne ka wano a me nana ba ko na kitikiti bi o wodi 2 years o ko school wodi banku ko ye na yetete ma no na sebi wo fibae na wo ma de banku o se kanku mempe bidi amaye wo so o ko school no ye ne bag nim na aduane na sim no the lunch box ne se banku de say every day mempe kanku mepe bibi fofo mempe kanku bidi amaye wo akola keto we kura se wodi kanku a obeye wo na wo a wugira ho ni ho se na nse aduane bia to ye ma wo ye wo aduane die eno na ma ye nutrients eno na boa ye eno na ma ye hotoye eti wudidi ya woni asem o wo mu se nso hwe bebiraba kidney yare aba virus what they say brebo ya de aba enso hwe bebiraba eso so wo obi a wudidi ye na usipia ya na yade entan ha esan say nutrients ni nyina o ba di balance diet na wo se wutu aduane bia ka wano a waye wo nti wo sisi ade ni na wodi kasa woni padua na wodi bo ho ban I guess I am empower mboa body no ono ananam ne ba bi nya sa ye nko ne sa eni nti tua na mo na fu ni kire mu wo power anaso mpo ye duru na ye dia ba na ye fe na dua ya scan hwehwe bi nenom na wo ye funu no mu kuro no enko wodidi a enyina wo yam aduane a wodi ye na hyehyɛ wo bunti ye indigestion kakraka we wodi be kwa hin enso we be kra na nipa da sani wo mu bomodi ne chia na mo na fu ani kire mu power nya sanso kwa be to aduru bia o se me to adua ya sk hwe me ameti me to medina da aduru no so me mpani ma basabasa me mpeka lebule me mpawam eti se me sim aduru no di adua ya sk ya adua ya sk onnom a wo ye fu na mu badwo aduane be to wo yam se nipa bebre bu ya chi ukoye no yeso cartridge awe yeso disk ni nyina awewe wachi na atwu se ye ansori kase ye pe ni wachi ye wo ya ma wo yo hu hwie nyeye odi pada sani a wona me ni sisi beti boso we eye papa wa wona me wo ye nyini kura wa abrantie bi a mimi nim no abrantie wo ye metwoman o afede ni sisi achia sisi wo bobet eti wo abrantie we ya wona mo bobet akobe unti ugiri so betima bobet ya koduru hin nti we ekoyie tuana mo ne bra ebe ma woduro odi wonum bie na de bi wasa disk ni nyina beba chese cartridge na awiwi no on se nyame ni hu bibia beba bededa na kwan so na wonso wa ye free anya sa wa wona mo so ye tiase wu undimi nkwa adwuma wutimi nkwa adwuma ukwa adwuma wutimi nya hwe usora wode dada ho yeso wo kwadefo abrantie bi a hepatitis ye no no ko school no ya treat ena abrantie hepatitis atiti abrantie wa skeleton no na mo obia se wo ye kwadefo no na chi twene ne bo twene ne mfe twene wo be de wako ne nan nyina na emu ahodwo ma na duro na watwepa wo sore ya wo bo ne bra wo se ye ma me be wiase nso hwe atom ye suke obi a me sia dai wo se me ya treat ye se afi de me ye kwadwofo ya de na ama me da ho ma bo mu so nsese ne saa o ase me se de wo mpebre benti de wo mpebre bi a na nyene ni a me sre mu ada eni nti na power ya betena fidie so ye ba mo hu donti abrosa bi atwere ha se pani wa hwe kura wuntimi mfuro wo furo nyina na o tehwe so ahu na we brebre na betena ha momo hu donti se be ya mo benya mo fa hodie se be ya hepatitis bekoro ulcer bekoro na fe wachiri kasa awewie no nso akona component so minimum no de buro nye unim se we brebre na so tutwo kanka be fata component die oye efe tuana mo na fu ani chire mu opa wa ma me fa namba no tuya na obi a wo tie mi obi o tika mu ye keka ne si asa agro
Nipa wo mo twa na mo aba ne o ma de wo mo ho kotodwe besi aba nsuo ginam aye se dontwop kotodwe na hono na wonnam wa wanhwe ase de besi ato na me sia obi na ne kotodwe na yesa o te kosa me sa na da wukura poma wo se hwe ya na me tewi da bia beto me atro ni nyina ya ade a e kire se nkase no ayemre kase besi aba nsuo ginam a ndie papa de number no ne twa na mo ne fo ni kire mu wo power kotodwe na ye ya be kira ma wo beto wachi na twetwe wachi na yesi awewi a ye be ma woduro ebe hili ama ho ato siatika na woto twetwe woto oni bala sani a wona woto ase na twetwe nsi na wade efiri to kora be de wafa seni nyina ye nsowe omodina na fa number ne tuja Your number is 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 and a 0200 0200 38 38 38 38 31 31 0200 0200 38 38 38 38 31 31 WhatsApp line no is 0555 0555 79 79 78 78 78 0555 0555 79 79 78 78 78 78 me pa ucho say adua ya ointment no so wonhwehwe bi nto ya bo modern na hwehwe bi to esanse se wanhwe ya wuto bi a wa baka se ene me pa se ma sebe mansese nyema ni yie kura o hwe mimiti we dra na dwukura na sebe mansere dua ya ointment e bon na no me ni kwa meti manyima besere bi na wo mpe we na opedie hunam ye wo ya no hunam a esu ye yankuro keze nipadua ni nyina tie atwea abayifo wo nipadua ni nyina sore ama wankasa wa wonam hotum say yes mebre o mebre me kwa chi ya meja me nipadua mu nyina tutume adua ya ointment no wo de sra na obohu so ho adwu se fom na wo to ho no mu anopa chense ye frew ye benyane pa sana wasore ezanse na nipadua na atene ho asesa fede ne ho atono na bomodina na twehwe girikagiri no egetua to ampo bomodina hwehwe bi na eno nso ba bia yetu meduro biara na so ye brebre na uduru high school junction ba bia station ni wona powerful we de ye dia bem ya bebie herbal shop kese wo ho uduru wono mo a wo se me padua ya ointment won sana aya wona propro na aya wono chese bibia hawo anwotre hunam na tutu no wo de sra ya na egai uduru wa wo se me padua ya cough care wakoma na ebo periperi dua na etwe wakoma betimi atwe wa mo anhwe a obesore dwane so wo ko nyina oni akoma ne na ekro because wanhwe abakasa akoma no kra yati uduru wona ma wo se me talk of care wana ne akoma ne nyina beda sedin na uduru hono ma hebatin o liver care o aduru biara ya powerful ye dia bedwa so no uduru ho a obenya bi e pa chaw entwentwen wona ya se anse wani na ya o aduru na ye de ni hwemu no ye frɛ no nsuo korogin uduru wa ebe ma obi na do wani na twem na wani na to ye wia ya ma onura kono ano esanse se wanhwe ya wo de ti wono ma wani ne sosoro bo nwuna de sa na akofa oyene na ediaba efiafa na ba nitu abusuafo ye wo free ase ye ne Jasbro filling station no edi enhwe ni mo bosomtwe asam na making ena enkrafo nso bekokwa benya ACP main road ne so eho ye power bar stop odruwa metini obi abesi wo hwa ena afen nso so wakota krade a na kyese takrade no eya anaje estate ye ne anaje primary school no ena edi nhwe ni mo anase JT washing bay ho no a beba cho ye numbers ne je na Fred Dr. Sisia 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0200 0200 38 38 38 38 31 31 0200 0200 38 38 38 38 31 31 and our WhatsApp
near 0555 0555 79 79 78 78 0555 0555 79 78 78. ɛda mo ase ɛma mo nyinaa afi nhyia pa nyame nka yɛ nyinaa ho na wɔmfa yɛ ntwa amen amen aha Akoma 87.9 FM na afei Onia TV Osai Chrome TV mame kona Ministella enkonko wie kra na me Stella nua bema ewa ha eno nti mema no akwa aba na hello Stella hello producer me pacho bra na be check Stella line no efa ema me na ye ne no enwie hello Stella hello okay ma nua be me yakwa ba na fe producer me check Stella line no ema me be me na ma me wakwa ba meje oso na apom to say nyame adomo na oso nyame adom me ho ye papa wonua ba na Stella asamu a wo ka kire ye efa prophet Isaac Bio ya yeta fa no boshe ba komishani kase ya wonya na mpena fo so yi ade na wonim fa ho pacho me dance se mama me sa kwanya we me pacho dem nim fa ho kakra ne se emre me wo na ofrem ka kire me se wanya be ma bi na one ne de enante me nua ba no so ye nipa bi a won tan kan nsem na sa asem abu afa ne so nti me wo last time no ofrem me se be ma no kan asem te one na nya ntokwa ama be ma na kasa wono kura wa wutu kura no so won kasa na me kache safi no master te asasa no mintimi mfama no nyede entum sisi anti yen hwe de be de ebesie ma mfama no anto masem mu bi sika transaction ni ho nkro ne ba no menim hu bi menua me bra pani aso ye de ewo ho te sika bi a wo de beba bia na wasendi ntimi wo ho na me frɛ na wase me kura de mapa aba kura de me gye adwuma ne kura na mabaga na ye tinya me niam nkoyi misika kura minya ye kura so akodi di baabi no se henfa na usika akodi no se be ma na last talk kan ho asem e kire me no ase wo se na ne niam bi nye dey enkoyi nto no so support no na last wo bisa ni sika wa anya bi ama no na eye boy ne be ka kire ne se one na ye dey ejai na one thing na boy ne mahu bibi kakra fa na ho ne se Rasa platform di ho atoma na wo ho nyina so enti every one nya problem a no aka so mema 7 days ubewu ada se obeyo bibi ana se o manipulate o madwene enti omkeka sa na so okay ene ye minti bi fiti pre ko penya de nka asem na me frɛ me je boy number na me frɛ no me frɛ no pe ai chairman me ka che se frɛ me Ishmael na de na ekoso wo ni menua ba ne ntem na won se wabu ni kwase ade ai omkwaje store no kwanya oba ne nkwa sika ono so di ni sika yede eka bo me ne kasa nyina so na me record no se me record ana nti wo ha me bacha okay ya bache and I'm so okay no bisa me say me record won say iPhone so record I be catch and I'm so me record no be send me nua ba because me nua ba na bia na makoka asem be kasa nyesa na wo yede o kan na me ne yede to ankomo so a eti me na me say okay enye bibia na wo so de ko sunsum na sunsum ya wade bi wo ho a physical betima daily a me nko ha ho nkonkono internet sa dia me report case ni dia de e dia ba na musuma de makabi na me ka kire boy ni se so on pen ho asem a on frame boko na yen ka asem ne boko ono 25 years ne ka kire ge ba ko so on frame nka se me frɛ no na me ka kire so on kan kire ne se on record no mfa nse ne ma se me ntwe phone nya de enfen me church members kura me chemu 20 a unnya mu kwatampo enti me ntwe phone nya de enfe wan frame biem entanwira ena sofo maame na wo ka ne ho asemi na me fresh of man no so me start se me record uti maame ne kasa maame kasa sa na ti uti se de maame ne si water words na just why in support of their boy ne dey no sofo maame ampa me say we was of maame ntimi nkasa bi ase ti o kan ne se no so ye be kan asem no nyanto bo ase me wo ha no afre me nua ba na ka kire ne se me ka kire ne se me sofo se de bi o kasa obehu de wi o de asem ne dey no afre nua ba ne se I wa hu se
enye me nua ba no na me ne na ye de ebom pae na ka che me nua ba no say se me no de ebom pae na nyem bibia ne wa asem we emfa me ho ntika me ko ka me nye de me nka bi ma me hu se me nua ba no na adwene esua nti odi na adwene ase odi na adwene ye de edi agro so o ka say okay na ma me sabio me nim the word I mean describe no na me blocking no ti be blocking am say okay na sa de be ba ha eti me nua ba no ye nipa bi a ono no as ne asem na de abrof na boy ne de nti ma ne hukura be ye me he no wadwene no ma kire me wo group ne nyina mu so obie ne wo betima ha de ayi ne bibia na me so ewiase ekuro bi wo ekuro bi ye de etoa so enti me nkoye na sunsun ye de be ba physical na sika no ya gye ha de afre ni so ntimi ne ntena enti be fe no ka say woni me nua ba ne gyae no wasa akọfa oba ho fra na ono woni Stella kore gyae kwa de won fa oba bia o na me frɛ gay na on de and was sending videos ni nyina ma me videos omu kisi ene omu kisi nyina a kire na fufuro sa afre so no so abese ni pe wo o na ba ko sa afre so wasa abese ni pe aka je say ono ne ho fe enti no I said so anwale ntema won say the problem be dey wono Isaac ne se ne ho ofe so wanware ntemu a so for Isaac prophet niema be dey ebagin nsem enti wa hye ma bo be nipa be 5 ne wajira we the original way ewo platform no so kene sa dia scan ya beji enti mesumi de beba Akoma ya fe na musuma ka bia de ama enye se bia ya twi me nua ba ne di ya sikasem bi wo ho a oma wonye de enhu obeka se bia send sika ko oma wonhunu but obeka che ena me na asem ma me ma chi a asem ma wo ma chi e ma ne di ani a metime hu se o sika kwa apote but de wo kan na me de be de me de be ya adwuma nti ofrem na o kan se boy na tweme de boy ena me blast no me keka ma adwene de tweme nya ba na me se okay no ma me frɛ boy no edan wo se wo kɔgye dan na mo share da ko video so for ma me de ntia edan bi na o ma video na de ntia me ka se yes so for ma me na adwene se wo support akwa se me na me se so for ma me adan na mo ko tua sika na dan ho sika na wo ka video no ho wo se ono onka ho ena video me screenshot video na me send you ono anka se picture de man se me ba che wo na wo see video wan ko bi me ba che we ye de ai edan no mo ko hwe na nso so man tuaka oba bi na wo video no oba na wo video ono ne so for ma ono ne so for ma me no eti o man tu na se wadi na adwena bebi timi ni ana gisika no se si ya bra wankɔ hai I say bia ma gisika from se me ko ha dan na ma be wura dem ho na ma say that video say I say na me be dan na ma send dem say ma ko gi dan no say me ka say evidence eti why na na kura sika bebrebi na say sika bebrebi ya wa ha eno no ye say me ba sika no onipa kro no kura 100 cedis nko a eno no ye ba bi omko hai store no nipa no nto wa na say what video no ma wa say ma me video wa say na sika no so wo video wa say ma me video no me de ko kire obi yeah and say kan na dwembone a ka obetima ka say oh oba me ne te say de be ya obinya gidi are e de ama minti sisi me no wo ka say ne platform ombom pai so nim say asem ne be ba hanti no wagu platform no na WhatsApp platform your settings we ya se me man for wan ka ho a untimi mo link so me join na wa yes settings no wagu group no akote foforo privacy enti wagu sa group no wasa akote foforo enti metima ka say group na wo mu ne de okay enti we ya store no sika na ode man say enti me pacho wo ya beba wunua na wona me say store me won say na boy ne ya verse wo pe coach wo pe mpaboa ne ade a wakofa eno no ono ni sika na ode kofa ya na wo je free Stella ho eno no de me hwe so no ani sika okay ena wono onnim se ya hu se wa start adwuma no ton ne ma enu so fama me ota we de ma me nua ba ne se na wa se obagi sika no boy ne kofa sika wo he na atwa ene so ne so fama me na enti me catch enti enu me nua ba ne se it's like what na adwene ye de ABT also from America to say you know nothing about it. Unnim bi afa. I money no gina course just once pe. Adan tawantawa de ba omonta na gina. Unnim bi biare. E fa ho. E ye de na otimi ko frɛ no. Woni o person manipulate miunia ba na adwene. Say de be ya obetwa asɛm no so. Sabe e ka se obi ye sofo a going to Bible school doesn't qualify you as a man of God. Me pa cho maami we no ye hwan. I know store run. Yo.
eti wo say o kohwe edan no mu a na maame ba ko gina gate na no a wono so ahye entoma taale sa ona yes of maame no na say we ne dia se obi uncompleted building because enye dan a ye han eti sa da we no mo ko ho na say wo ko han dan we there. Na oye ni video. We ye dan a ye ko han. We obi uncompleted building. When you me pa cho sa dan no wo ho a. Enti okoduru ho no. Yes se mpoma. Enti okoduru ho no. Na omu ye se omu Saturn no ma Jessica no. Okay. No ma Jessica dey say omu dey ko ha dan no. Enti okọ ho no. Na onu no ko ye sa dan we video. E di ma mi nya ba ne say eye edan ni ye. Na omu so omu nwie ye. But so obetena mu a obetima ye dey a complete. It's no onu no ntime ye sure say sika na odi man say onko mfa nkwaje dan no. Na odi bi aka ho akwaje fa ne yama akogu store ni. Akogu store ni mo no. Because emma oni omu di nkomu nyina ne me kasa. Say me no kasa ba akokra hwe. Me said that every voice record man so on fan to no. Okay, a man na wase wo mo pe. Wase wo mo pe ni nyina. Enti sa videos ya ekurakura me emma wo mo waso abako ikura ore ne fe na no. Den. Ore ne fe na no. But he plan because of security reasons. Yeah. But I say no. Ne get back no. Ore na kwadan nyina. I was said you must sit pass of fe na no na. Enti ore na kwadan nti sa time no. Enti we na me busa no. Say only ma Stella me friend ma adwa Stella ejaye no onfa oba bia biem wase wono onfa oba bia biem se one ukasa kura no oye single and I'm so okay baby me nka me nipa banya de baby a odina sisi metima bo hodi a metima bo ma me metima bo papa di nyina de achiro ban hu nya de ehia okay I will get back to you and I say ka sa de echatimi ye no me say onim de free suru bank wase da nti on frame me okay ne nka asem no boko and o ka kire gay nim ba ko say on frame me nka kire me say me friend and I say me friend oh say wa baso ho we sofo we discuss that me kra me we no me kra me kasa be bra bedwafo na nkasa bebem abedwafo no abamu a enti de metumi a che we enti we no video ko say enti Stella say edan na wo ko han no enti sof maame ni eni okay enti sof maame na ayo eso bi say sof maame wo se wan ko wonim ho hwe enti senka no nim say wo ba video ni yeah na me store no number na me screenshot na de send no because I no kra wo na so da na ho nche pe enti wo mo ko hwe but o manje yo amantuaka oh that was not boy no so agi hu sika se wakotua enti say sika no edan ni sika no Stella so man saying eno no de me ho evidence di Stella nyo na me send e no me bra pani na send e wo bra pani na wo send this scam boy no da me send this scam ni nyina ye fa me bra pani so because me bra pani no ono onya we wontimi ni ndi nkomo bi na nkomo bi wo ho a wontimi ni me ye de edi esi ya me no kasa or kase send scam na ono wan kase send money boy to betwa ntro so ebia send sikasi ni pass na so ye de e mami eti me bra ne kwa de onim ho hwe eti ho started say ba asem no e no ye ye ntwa so e na me so o frame a usu so wa bere eti o ye nipa bi a se o ka asem kire na se o kind of boko I say wo ya asu a na ahoma bride abanimu enti wono boy ni hu say woni ni nsem ye anase oboa no enti ade enti na wo sof mama o see you are not in support of it na asem aba na ono no boy na ka say minister Stella nya asem no kwa omo makohoma o enti wo be tanya me ka kire sof mama say enti ko ono no baba na ko bi di sa ye no a ka be ni dana fa number ma ye enya ne pass ye ne be kasa sof mama no so ono so ne phone wa and so was 3 days time ko obefre mimi nua no ma fresh Isaac na ka ho no ma ye conference call sof mama ye friend say ni din na mi okay I said the number ni dey wa eti ya mo fa sof mama ne number e ma ye na ye friend no na na where do we use here say say wakofa ne yama abegusto na sika be na wakofa sika ne wo hen na de yama wo ni sika o wo so unnim bibia e de fa ho unnim sika bia ho asem wakofa ne yama abegusto ni akofa ne yama abegusto eto won nim say ye nim say wakofa ne yama he abegusto ni okay me da say mama nko na me ne mabra oba fefe nkowi abra
Oba fefe. Familiar mo haksa me so. Medasi bebre. Medafo awie ye ma ye ho aha bio na yaba akoma mu nsem dwumadi eso adwada bia no unim se mako supone ne time na kakra e de mayen e ma ye di nkomo e de fa ya pomoden ho awie so yatena se e ba bagyengen enioma e betumi aboa ama ya pomoden ho nsem no atumi agina brane no kura mu ne mpanya ka to ho se ama me ne wanse efri yade ene wiase so obi behunu wuntwom ehu se de woyobia ene wotebia esifa ete a eye yade ya na bema nipa ne kwan ama na hunu enti die benti ena yade ejeje wo edupanso wo ho a ebetumi aboa wo na wununum bi mbobobie ema wapomode hu nsem entumi enyina brane ene date no wo cheki a eye 15th na chese akanefo no mako edu pepepe 10 days na ye bo awuramu ewo bronya no nese ye kodidie eye bronya na mpacho wo ye funu ni mu no ekura wo mu no wamiamiade ahwese bronya aduane no ebeka ho a ebetumi aboa ma onipadua ne ho nsem no aye kama enu nti na wie matena se ene wo ba bedi nkomo ye di kan ye de nchia e free doctor nchen e de ama wono ene oba de adama wadum no nimde eni nyansa wode akeka ulcer edro abomu edro ni dini eye hasa capsules and afei hasa mixture won say your body na ye ka capsules no near the mixture no atato ne womu nie yes ye dro no se de sifa etie ene ho akwankyera eba ye nti mepacho omuna monta entafo nso de ye nim wo musu ene wo moban ebi nkonya bi wo monta de hyemu bibia ne ye ne kasa ne nante ni na esese eno ti na behia ede amadasane a wutie mi a ewie wo yefunu etutu keka wo esamfunu wo so obekwa akopa yedra ye frane hasa capsules ena afei hasa mixture ni bi na wanom na ye de yesi adanse a eba bontene no ye ba se yekura na ye nkasa mresan se edro de anase adepa bia nso eno aneton ne ho we kasa nim ena dede bia nso nim won shout eda low key sa na chese edro na nso so eye ne ho adwuma maka cho se akanefu adu pepepe na chese ye kodi obronya ye wram na ehwei mepese me ne wudi nkomo bi na mema wo point bi a obehso hu ye e wo bronya no asese de be ya mo amowo ye funukuro ahodo a etete mo no won sansun konkofa bi emeka ho wono ompedro no modada ene dupa we ya ye ka no onye wadwen so betobi afei kuro na da ye frinim na edidi konsunumu no wanhwo hu ye na bronya yi wadidie mu ni ade wa manema an da na akwamu a yade a wo besa akwakotia beka ho no ebe ha adwene entitie me ha netie me ye medikan ade ato anim se wo ulcer ensan no adin bebrebe ye ka na alcohol no wo twon ho ade firi ho na enya me wanwa se wo bi ato nensa ade asi wono ma bronya wode ba ba yade wo ka no achia ne suntem aka tro se no on de na yesre wa achia ne suntem aka tro se no on de free January bepem November no oni da no December no woni nshem medofo enko na ade di agrosa no eyem ye nukro na ade ba ko gu atopran kan ha me na enko no de eye wan efri wonsa wo last chance ano no wonya bi wo ba bia bio enti ma wo bia na ada wo bia wo also say bronya bre one born one die, one day born one day die. Ne mama jiwani mroso enfon sadin ye alcohol no enko nipediemu eyesa wo biri wukuro eha adwini bebre emo nso mo wapomoden ho nsam no enyina brane yeyi also asem kroto nchen a wonim se ensan no eden no emo nipedua no enti wo de fa ne se ai me pedia to medro krenti na mekasa na wo general well being nso eno so so den saden no be se na na emani ntwa photo bronya brei emfa hot ni na nkonkonkogu so enonom na sede wo pebia yesa ebetete wo ne be hawo ebra na nka wo hia nipadua ne se be ya adwuma no sa bra no ene beja wo kwan mu enti wo be hia ye dra
Your friend Hassa capsules and afei Hassa mixture na bronya brei ediwaka jinemu afei enkrofo keka say onsa no eye kure da yefunu ne munti won se ubedi die amane ena wunya nso ni di ya amane ene ye won ni kura na amane no atumi aba yenim se bronya brei asori ahodo ne beyi ye crusade ni ade medofo awo onsa enkotena so dem ho wa abra wuni di ye bo yefunu ne ma ene ti bi kura na abetumi aye nsonso bi a foto yefunu ne ma bibi nko yefunu ne mu ansana bronya brei wakwa akotena so dem longer hours wobi kwa no pa no nsie mo no num a wonya manifie na wote wo wuni di ye won so wo osa eyese kura ne betu yefunu ne mu e de wo how pa ne betimi aba beja wo so afa ye yi asori programs ahodo ebekoso a wobi ahye ne bose bronya wadi ni bepie enti wote woni na adwene ne se wo konnom nipa no bronya brei enti wo sode anopa na se bia nipa ne hye ne se enumre no odi ni bepie a kopem enumre time no aduane bia ne ho bewura yefunu nim sanse wo reserve di ato ho na wo kwa watimi anum nipa no menua emwa wo didi wosori anopa ma aduane nwura yefunu ne mu na entumi emwa na wo yefunu ne ho nsem no entumi nso enyina brane afei yenim se bronya brebi se ya nanuane a ede eba town ani aya kyekye ne aya kyekye anwata ni soche na kyese eho hyenhyem se hyetoto ano bronya bre we na sane ma no eba town hye wo ho so ye enanuane a ya na anwan wo wani bebre no kye wo ho efefri ho afei di ano ahye meko nkekadro ni ade no eno so ebetumi a na woche ho ede afiri ho aduane de meko ni mu ani de ya an eno de ni de ya pa na emom hye se meko dodo na ewom no nso entumi konkofansunso boni bia emma afei wuni made a ye friend stress etiti ni peduane pa wo ye stress da pa enyema pi na etumi bobo ede ba woni peduanu enti ebi akonto mu nsem de stress na etumi de ba abuhia mu nkoda na nyonko na ade ahia wo eto da bia no atwitwa nyema bi so na kyese wasre amanimu no so etumi ada ho ena sika sem ne ade nya sika nko ne abrabo enko ekura wo no eyademu enti sika no ebi ma meto obotomu a emanwunu we hu nkonko fedro enom yesa wukuro na eda wo yam no wunidi ena wo dwene ekuro no tuo na ebetu na ade eda eda wo nantini na etuo no eno kra ya check pins ne hye na ne eda yefunu mu a etuo afei so bomodin yesa nyoma yi ni na dawie na se yade ne se enkwa eno na me ne wo to nkia se wo behia yenya dra ye fra ne hasa capsules ena afei hasa mixture na etumi aboa atwitwa ede agewo se nyame ncha de ba bia wo ewo manga na mu ha bia yato edro no ede apete a wodi wani kyeremu ewo ho abenya bia to pharmacy shop yetoni bi ena wo mo so so mo ye herbal shops ahodo no wamoje edrone atum eton ede amayen enti anu ye bie ni hono ma beka se media ba bia mete no menye edrone bi ento mo amu kumase ene ne montene so unim dane heba ena akwakope bia to takrade eye mensa enkran enso eye okanshi drugly ne ho ene enro no ne dodo mu aye de akwakosumu aye ton ba bia ye ton heba edro bia bisa se yema also tamfo dro a ye friend hasa capsules ene ne mixture akoda wonye nyamfinhye dumieno wo ba penfo ene ne wo ma akoda enufo ekuyi de mu nka ho ye yisanfo no efri ho a wo bia ye fun yade bia eha no enfamrika tente basahare so enko pedro ye friend hasa capsules ene ne mixture ento ebo ne nso da fom a obenya bi ato na wusika no nso kura bi no aka wo botom enti fagidie kotobi na entumi mu awo ewo bra etisesei mo ye numbers a ye de ye adwuma ene this way ofre emaye beda wase na nkyeremu no de ka ekyire bia nso Dr. Ede atwa so 0240 23 83 10 0203 822 855 0240 23 83 10 0203 822 855 Ebacha woni medro
edro no said ye na de ban esiti a said ye siti e na ye de ato TV ne so a wo ehye bie no na mo so a mo tie radio no me pa cho green no enimu party se kwaye de no an ye beka we se lemon green e na wo bi a waso ne yefuno enso eda nkokọ kakra bi nso bata ho na emom de ehia ye ne se wo behu se ya tro all satanfo adro no ede egu ho nyame nka ho wo ma ho ban emfama yen na hwe se edro no bekwa akwa kope bi anom ayaresa etai 20 wogye ene fa hodie enso betumi aye wodia oba fefe meda ase nyame insha papa mendo aha Akoma 87.9 FM Onia TV and afe was say Chrome TV Akoma mu nsam dwumadie no enoa na wo hwe na wutie nene yetui ekọ Saudi Arabia to ho ena yene Stella ekokodi enkomo and say Stella ehia mobi a wo say oye sofo na oni ni didi nkomo a afe nene gye ne ho na o send this miskanye we kwa wi akire wo Stella mana ko homa biem sa Stella ne ma bia wo hu ya ema no anyi ne biem nti sabre de ne sika wo de ma no sofo ipa chesa ashim wone no ana wa hunu no mpoda ye kasa wo Facebook kasa wo phone so video call ene ho ne ma pe 260 say 26,260 million and no yeska what akohoma ekom de memi ye we mamiska eno kranka ho etwa ye ho obo me huye what soro dua so adan ene de me we ya bo doctors menya hepatitis B ene na wonti oh hine yire doctor akosia dua ya wo power specialist herbal hospital nka ye dia wo sanya bi nie wo je hepatitis ayere sa ho award nkwankro na se bibidru foko akansi wo na je hepatitis award wo je bi wo America na UK approachment na aka so je ne kwa sa na fatty liver mo fra ye donton ebeko prostate sa kompa ju ko ma boso and all certain wo se ko to dwenu aye goso kra foko power specialist herbal hospital oh we drunk sa enye wenkwa o sa ye de wodo bi oba unchira me ho se mebre Kumasi wo fe yes level some road Jasper filling station opposite Enkran Kwabenya Pokuyasi SCP Kwantimpon so Takrade Anaje Estates Anaje MA Primary School Eshanimu telephone 0244 544 422 0200 383831 WhatsApp 0555 797878 Power Specialist Herbal Hospital Yajela stop. Hello, me dey grow fine. Wonu muatu, wuntu minidi, wunim ni entira. Ebasa na echre se, yariye ewura woni pedua ni mu. A ni pedua no pese wo kutia yariye no. Na enam se, ahoni nu a ewo ni pedua ni mu sa. Na enua na ni pedua no ede eko atia yade no nti. Ema wonu mutu, enu nti. Na wo behia grow fine herbal tonic. A ye di koko aje, emeni pedua no nyani nro ma wotumi didi grow fine herbal sonic wo benya bia to wo pharmacy ni bia ye ton abibiduro se wo pene dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada no fo ni nkwada wonya mfie dumienu num bi FDA age adwadie nkratowo yi atum Middle. Now then I want to why still for Sano. Ono kono no. Jama wa bre. Akos, send your mensani me name to chemeno. E mo yiti triti. Mentumi pon sorry. Who name nwanwa. Eno mi free jom buy na me catch you say. Mato 3P garlic mixture ba. Enti numbi ansa na wakoda. Me hu ya na sawada. Sawanom. 3P garlic mixture. Ema moja edu mofu sane no. Eche natural garlic papa bi. Eni edi aye. Aha. Nano na madam fu kofi mpo catch me say. He work natural health for bi drobi omodi aba. Ye fe no 3P garlic mixture. Wo ko to dwene waposo na asori a wo complain no. Sa wonum 3P a ebe jane se hum. Edro yi enya mapemfo. Ema wo ma manofo. Anasa nkwada wo nya nyamfie dumienu. FDA agi edwadie nkratowo yi atum. 3P garlic mixture. Ubenya bi wo memu pharmaceutical shops and herbal shops in them. Bokuma say ubenya bi wo Misty Herbal, Colonac Herbal, Apidang, Danny Herbal, and Angelos. Fred Piwak e 024 89 and 020 100 0021. Yamamo Kwaba Edeba Akoma 87.9 FM
akoma mu nsɛm twumadiɛ no no ana wohwɛ no afei wotie no Baheba Center akakye ne yɛkɔ wɔ se bra mmɔde ana bra nompe ne nkasɛ mu wo kotodwe wakyiri brɛbo wapɔ so no wapɔ so nya aka akwanhyia bi ɛne ne aka wato wa na kyɛfoɔ bɛfrɛ wo do wɔse wonya du wapɛ ɛne ɔde hama to so no sɛ yade henere basa kyɛ sɛ etu ayera prɛko pɛ stroke ana gonorrhea yade nkai nyina no akyɛfoɔ ba betu ase deku di ama mo ade ho na wobɛba Kumasi ato so agogo agogo hospital no wofrɛ 0244988004 0244988004 akyɛfoɔ ba bɛgye so 3p garlic mixture massage atumu aduro no oni adɔfoɔ bi ada enkɔpɛ 3p garlic mixture yi binom wayɛ kɛse dodo odwo so no ɔyɛ ase yɛ ɔyɛ na wo pressure no wɔ sugar ne nyina da wo blood pressure no stroke asthma yadeɛ bi ade ne yɛ tete wɔ ha wɔ no bɔmɔde aso bɛma wo saka 3p garlic mixture no wanom wɔ na bɔmɔde ana frɛ doctor na gye nsɛm foforɔ wɔ deɛ mede am wɔ akyi 0248928824 0248928824 na grofine mojaduro no kwasɛm sɛ Dr. Grofine wɔde koko ne nuanenura yɛ grofine kama yɛ nei sɛ wobɔ mɔde no wanya soɔde na akɔpɛ bi tɔ na wododo mu a woda wontumi nna no ɛne nyinaa bɛte akɔ ama kyɛ sɛ woda bɛda na awadeɛ bɛkye no wobɛhunu sɛ kyɛ sɛ wo ho sisi wo ho so ankasa wontumi ɛnedi ɔba wokɔ fikyira ɛno nso ɛnneɛma yɛ sɛ bisi basa woyɛ adwuma ɛwɔ gyan wo nan ne wo nsa ɛyɛ na yɛ titiriti nya nansi o na mmom yadeɛ hu bi o na ɛbɔ wo nka yɛ saa no nonom grofine mojaduro no ebe na entumi entwitwa enye ofiri saa yade woyi ensɛm wobɛnya grofine atɔ baabi ɛtɔ nnuro bi a hunu yɛ ka no a ana wuhyia ka no a yɛ gyina na to bi frɛ 0244596532 0244596532 ɛyɛ grofine mojaduro Carnetic Ventures akache Dr. Amua wɔno ɛna de Zahara nupa no aba abɔnten ɛno nti ma wo sa ɛnka Zahara enupa no ebe na abɛhunu sɛ ampa Dr. Amua nura wɔde ba edwa so no ɛyɛ nuro papa Zahara man capsules ndi eba mesha Zahara mesha ne chi capsules no to bi wobɛnya bi atɔ ba bi to nuro bi afrɛ doctor ɛwɔ 0246348334 0246348334 na Samens Vital eba mesha ne capsules again ɛto sɛ Pimsa Company Limited na dia tro yi aba bɛma no ɔba yi a moyɛ mmerɛ wɔ pɛ mu siatika yadeɛ yi a wogye ho a ɛnyɛ no koko anasa sabe wogya wona ya na okoko bu na eyi ba wadro ɛyɛ Samens Vital eba mesha ne capsules no ebe baabi ɛto nro bi ahyɛ ne so bɛnya be frɛ 0240616061 0240616061 Nama wasaka bi kataka eba pharmaceutical research center yen ye di emulate eba supplement no aba edro papa bi ne mese wada wa ni abusua ne nyina da ama wasaka edro yi bia na kyese mu ankasa mo mpema pomodem na nkampese ma value mo nkwa enu nti bo ma mo sa enka bi ebu hepatitis arthritis ema woni padua na gina so ankasa empanifo no miensa anopa miensa wia miensa nwumre opefo de o ma abofra no fo nimru fie dum yenu a edro yi wonka ho nti enkwa ho kra Kantanka eba pharmaceutical research center dre baby eto nro bia sansa massage atumi ne ehuri so ne surinti ubenya bi Fred doctor e was 0555 610592 0555 610592 na Emma wonsa enkabi kai patch plaster kama ya enei baby a eye we ya ukotodwe kwachiri brabo waposo wo dwante no oba uko ficha waye ase eye we ya wodi ane se white plaster obewai abekwa kwato brown eju kwato afa tare baby a waye ya 24 hours ebebom afa dia obewai no uchi se ya oni nyina no etupia afajan kura enu nti uko pharmacy bi a wo se wo pa kai patch Yabemobi, Upebi etu aquatonwa, for 0599802297, 0599802297. Eye abozo, heba clinic, wo ena yedi enfidie by dream by fidia kase tu yadia. Womo aso ade nsa makube ase enu tie ne bomo de aso beba abozo e ba clinic na abozo se be mate ase ya ne be manhu eye no krepa enu tie bomo de akọ typhoid yade yi na ha wo ana wodwo so wa ya ase no afa wo sete se de wi yakọ mesika mesewu da wo sisi na ye wo ya ana wo de boss 1 minute 2 minute na be ma adwo so nkuruma wo de eye abozo e ba clinic ya kache na wo se okro na etutu yade yase e de ma wo na obekumase akumase de chamso May 5 Old Insurance Office one ebutio Freyen ewo 0553 417752 0553
417752 ɛyɛ home sweet cereal lego mix Tom Brown papa ni akwadaa ho mpanimfoɔ ho obiara ho ɛno nti anɔpa no wɔbaeɛ ha ho koraa simami nsapɛ 3 minutes ya wobɛhu sɛ boo no waayɛ yerɛ di na kyɛ sɛ nkora ne di bi papa di bi ɔba wodi bi mu wia mu nyinaa mɔpie ma ahoɔden baabi a bɛkɔ wobɛnya bi provision ɛne supermarket bi ada home sweet cereal lego mix Tom Brown yi kyɛ sɛ ɛnyɛ na koraa to be kɔtɔn nɛnɛ ne dwa na wɔ soɔ frɛ 0246697358 0246697358 na ɛma wo nsa ɛnkɛ bi na hepasco ɛba capsules deɛ ɛneɛ na brɛboaboafoɔ paa no hepasco ɛnɛ nnuane a yɛdie nyinaa apaska ɛno nti no ama yɛbrɛboɔ no ɛno nso wɔagyigya ɛno nti na yi wompɛ sɛ wo ne abusua no bɛnya brɛboɔ mu yadeɛ ammɔtua sika mpempem akɔ India ne akɔyɛ ho adwumadeɛ ama me ne mmienu India sika yadeɛ yɛwɔ bie ɛno nti na pasco no a ɛna yɛbɛnonom na atumi aboa yɛ borɔ no na abɔ ho ba yɛ liver no sɛ bɛyɛ a yɛnkɔfa ɛka bi amɛto yɛ ho so nti no pharmacy bia wo se wo pe brɛboaboafoɔ duro pasco ɛba capsules ɛbɛma obi frɛ 0557453579 0557453579 na ma wo sa enka bi ma menua bɛma akɔ aba mejo so mame bɛma na ho te sɛ me ho yɛ pa na ho so ya me atom me ho yɛ pa ɛyɛ ABA sa pepe menua fa me kɔ Every herbal clinic na wote yenka ene ewie yasia babie mani yade ho asem na ye ba beka nanso yende ne de ye de eye enubnan kohini ni abna haban ya wonim ye nwia ya wonim ya ane yede ba betu weni yade ase ama na free ono makọ weni yade na atena wo so ache adane kwanko wakwa nanso enkoda esanse sede ye ni netie ne suni ne bantie no enye bibi e kase ya di ago enye bibi e be kase o de ma yenso nhwe eyeyi a da bi eni ntesa ene no maka se lens dem se hia eno ano no enya de betimi ahwe di afa ho aje otwe di ampo nyankopon akase nipa we de ma mensan ma no second chance bi ansa na eni ne be ya eye se weni ne lens na hia eno ano no ye de aduro kase den enya de be ye adwuma nti na meka kire se enne ya weni ne lens na nhye ye ne de ne wotutu anamo no waba bepie mu ewo ABA Herbal Clinic na yetu weni yade asekra ma ne friwo enso ede akom yen de ne yayam ne te se do sam ye de ma wo de kwa akofra wo aduane na edi okoko rice water Tom Brown onkwan no oats na odi no na wo de yenre bi fra na wadi ebe komoje ni makoye mu adwuma de bia me ka kira wo se doctor empo pese ohun bibie koso wo nipadwe ni ma moja no betwe eduro bi ekoka ne moja ne bia na wo se otimu se kwakoye adwumadi soronko kra ewo nipadwe ni mu ti yennie no ebibiduro na wonim no nwia na wonim no ahaban na wonim no ya de man wo de fra aduane na edi yam ne te se edusam bra bepie mo ABA Herbal Clinic na yentu wani yade asemfemfere wo nti yende no surgery bi enimu operation bi enimu ABA Herbal Clinic ye ma hwese fa so wani ne so ABA Herbal Clinic ye ma wahwehwe ni we bia your numbers ne na ejina fra aya 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and that's 0531 780 651 0531 780 651 your kwada so adwena se market na chipe na ebutu kwada so adwena se market na chipe na ebutu domain konso ye benya pie kubi coast no Tuesday market hono ma obehu yen wo ho kwada ane ya wade bia ya hafogo so Genesis FM premises hono ma efie de bia eye babie ni eye adehye FM premises wo obehu yen enso wo no mesraw wo de ye glaucoma ya de chichimika na bra be pie mu hintefra ye na meka ho asemu yi enenipa ba be pie mu ewo ABA Herbal Clinic Sameka Charawa, a mufano on the glaucoma and nam, and abaye very common, but they be a me person, Michiro Muse,
said the ani su ne ban tie nti na ɛte saa ɛsan sɛ wɔyɛ yadeɛ bi obehinta wo obedidi training mu atwa obɛyɛ training mu adwuma obepie wɔ ani ne so na ɔsɛe ani no obepie wɔ ani no so na ɔde kantan ne ba obepie wɔ ani no so na ɔde wisibisi ne ba nti saa time na wo wadwene bɛba so sɛ oh me wɔ glaucoma yadeɛ saa time no nso deɛ na asɛe ɛyɛ ntini na wie ama ntini na yɛ mmerɛ pressure aba abɛgyina so nti afei ɛne ne deɛ na ɛsɛe ɛbabra bepie mu ABA Herbal Clinic lens no nhyɛ yɛ nko adeɛ wahotɔ no ɛbɛba Ebia meka sɛ na nipa ebepie mu wɔ ABA Herbal Clinic January bosum na ba imunu kyɛ sɛ enigye na ɔmo de ba bedi bronya na sanse ahotɔ na ɔmo pɛ no ɔmo nsa enso aka na berewe bi ɔba ne mani agye sɛ ɔsɛ me ba kyɛ sɛ mani ɛyɛ me nwanwa kwa because na me ni gidie sɛ me de medwen sɛ nyini bebi a me mfie duru ni nti na ɛyɛ saa na mom gidie na me de ba ABA Herbal Clinic no na mpa gidie no agye me nkwa eduru na mo de ma me na me yɛ no kyɛ sɛ mani ne so atia nya asɛm ketewa nanso me pɛ sɛ metoa so a na me ya ɛne yɛsɛ kwan da hɔ wobɛtumi atoa so ayɛ nti mesrɛ wo kyekye ka bɛpie mu ABA Herbal Clinic na yɛntu w'ani yadeɛ asɛm mfimfiri hɔ wodeɛ no yɛ cataract ɛtɛ na meka ho asɛm yi ɛnɛ ɛtɛ deɛ ama no bɛyɛ common yɛ inside cataract anaasɛ subcapsular cataract no ɛno na ɛpie wɔ ani ne lens no akyi no nti obi wɔ hɔ no ma ɔhwɛ adeɛ a ɛyɛ ne fitaa asɛ deɛ ɛbɔ asi no ɔhwɛ adeɛ ɔsɛ meho biribiaa fitaa mesrɛ wo ɛyɛ ABA Herbal Clinic ɛna mekamfoɔ nso de ama wo twetwemeka na bɛpie mu ɛyɛ naso ɛyɛ na yɛntu w'ani yadeɛ asɛm mfimfiri wɔ no mu ɛtɛne wɔ tire no mu enti ne yɛtumi kɔyɛ wo surgery ne woanya biribi ɛfrɛ no after cataract anaasɛ capsular opacification no ɛsiane sɛ ɛno no ɛwɔ tire no mu deɛ ɛpie wɔ ani no so ne yɛaka deɛ ɛwɔ tire no mu no deɛ yɛnkaeɛ ɛba ne saa na afei deɛ ɛwɔ tire no mu no na ɛpie ɛwɔ ani no so nti nipa bebree makɔyɛ surgery ɔmo bɛyɛ naso ɔsɛ makɔyɛ surgery nanso bosome nsia nkyɛm no afei problem no ɛɛsan ɛɛba biam ɛna meka kyerɛ wo sɛ ɛwɔ tire no mu nti deɛ ɛwɔ tire no mu ne nkɔɔyɛ a ɛne ne nso ho ntɔ tutumika na bɛpie mu ABA Herbal Clinic kwada so adwena sɛ market no akyi pɛɛ na yɛbutuo kwada so adwena sɛ market no akyi pɛɛ ɛna yɛbutuo dɔma ahenko yɛbɛn apɛ yɛkɔ bi cold store no Tuesday market hɔ nom a wobɛhu yɛn ɛwɔ hɔ kwada no yɛwade bi ayɛ ahafogɔɔ so Genesis FM premises so efiada bi ayɛ babiani ɛyɛ adehye FM premises so wobɛhu yɛn wɔ hɔ oyɛ obi a wɔ diabetes yadeɛ oyɛ obi a wɔ high cholesterol oyɛ obi a wɔ stroke yadeɛ oyɛ obi a wɔ hypertension yadeɛ a meka kyerɛ wo sɛ mesrɛ wo bra bɛpie mu ABA Herbal Clinic ɛsan sɛ saa yadeɛ a mabobɔ din ne nyinaa no sɛ woyɛ den a wowɔ bi a wowɔ ani yadeɛ nti kɔpem tama saa yadeɛ no bɛfiri system no mu no ɛnyɛ adeɛ a w'ani no bɛkɔ nti diabetes no yɛka diabetes no yɛka ni no yɛka hypertension no yɛka ni no yɛka stroke no yɛka ni no yɛka high cholesterol no yɛka ni no obi wɔ no mɛhyɛ ne tirim sɛ ne deɛ no yɛ honhom mu yadeɛ obi wɔ no mɔde ahyɛ ne tirim sɛ ne deɛ no yɛatɔ de ama no nti ɛba no sɛ ɔsɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛtum wɔ anammɔn bie mu adeɛ deɛ mesrɛ wo bra bɛpie mu ABA Herbal Clinic ɛsan sɛ sɛdeɛ ɛni yadeɛ ne su sifateɛ no ɔsɛ makɔ mekɔ hospital koraa deɛ yɛka kyɛm sɛ ano ni aduro yadeɛ bɛn na ano ni aduro ɛne yɛaka de ato ne tirim ɛna kyerɛ sɛ ɔde nam mesrɛ wo tutu meka bɛrɛ a bɛpie mu ABA Herbal Clinic yɛna so ɛyɛ yɛntɔn aduro ɛyɛ clinic nti na meka yɛ ayaresabea ɔba abɛgye wayaresa na ahotɔ no aba yɛn card ɛyɛ 50 Ghana cedis so ba wobɛgye yɛbɛ screen wɔ ɛno no deɛ free yɛde fidie bɛfa mu yadeɛ foforɔ bi ahinta a yɛbɛhu aka akyerɛ wo saa nso ɛna aba bɛpie mu a yɛna so ɛyɛ deɛ yɛse sɔfo ata sɛ ɔba yɛ sɛ ɔba bɛboa nipa ɔsɛ charge bi a ɔde bɛma obiara kyɛ mu mmiɛnsa tue mu baako gye aduro no bi kɔ start use hu sɛdeɛ yɛteɛ no fa yɛ ahobɔ afa bra nti ɔpɛ sɛ wokɔ start aduro yɛ sɛ amfo na kyerɛ ne ntoasoɔ bra wahwehwɛ niwa na wahyɛ akyɛ no wobɛyi de ato wɔ no mo surgery ne yɛ sɛ yɛbɛyɛ ɔna wompɛ sɛ yɛbɛyɛ no nso no ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛyɛ bra bɛpie mu ABA Herbal Clinic na yɛntu w'ani yadeɛ ase mfimfiri wɔ adeɛ wɔ akyira wonhu adeɛ bɛn wo nso a wonhu w'ani so ayɛ wo kantan w'ani so ayɛ wisiwisi asɛ wosie bi abɔ afa w'ani so no mesrɛ bra bɛpie mu ɛwɔ ABA Herbal Clinic saa nso na ɛnyɛ ne yadeɛ nko a ne yɛsa ɛwɔ hɔ no mo gye numbers no frɛ
0541 0541 56 56 51 51 99 99 0541 0541 56 56 51 51 99 99 and that's 0531 0531 780 780 651 651 0531 0531 780 780 651 651 na only ABA Herbal Clinic atwetwe nkomo enye ne yade nkwa ne yesa ewo ho no manpower na ye adwuma bra beje odie ye ma ode ade kwakofa kubenso na no mema no nso infections ahodo ha mo bra beje de ade kwakofa ewo na edie say candidates say syphilis say yeast infections ahodo nyina no ye tu ase enso de ama oto ase ntini ahya ase se twetwewa bra na be pie mu ewo ABA Herbal Clinic na ye ntu ase enso emfama yade bi yese bi nemum de ye ntimensa no fra ye nkora ye beka kyerɛw ubo yade ni di ni ye ntimensa ye beka kyerɛw so yade we ye ntimensa ye ma wo ha wo kora mba mbepie mu ye na so ye de betima san so de beka kyerɛw se tu anamo ne bra na wa hoto no unsa beka enti tutumika ne bra bepie mu ewo ABA Herbal Clinic obi ni time ho na fe pro nso de bia meka kyerɛw se bibia koso wo tere ni mu enti se tere ni mu bre afei eye na dwuma wo tere ni mu wi a se epie we ni so a force ne ahoɔden na ɔde ba no ɛyɛ na ano wɔ din ye papa obi die gya ne ti paye abrɛ na migraine ne ti fa edwa ne sa na afei dede aba abegyina na som ɔde nneɛma gugu na som a painkillers awodo enko mesrɛ glaucoma ya de ti me the sa problem ne ba enti mesrɛ tutumika ne be pie mo ABA Herbal Clinic na yentu ase enso emfama ye na so ye na oba ye ma obi biduro se ye nwia ne ye de ma wa ye ma wankasa akɔ no awa de anom dia ɔde bɛfra ne ye bɛkyerɛ sɛ ya kekedura de bɛfra ye bibia natural enti bibia ni wa de kɔfra wankasa unnim prekesa ye bɛkyerɛ bibia ye bɛkyerɛ tutumika ne bra bepie mo ABA Herbal Clinic powder nso ne ye de ma wa de ade be ti ye de be ma de ade bɛfra aduane ye de be ma ni nyina enso ɛyɛ herbs pure herbs me sorry to your numbers na frɛ ɛyɛ 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and that's 0531 780 651 0531 780 651 now the ABA Herbal Clinic atwetwe nkomo ABA Herbal na just senya nyamensa woman pa nyamensa pa Akoma 87.9 FM on your TV na fe o say Chrome TV Akoma mo sam dwumadie no eno a na wo hwe na fe wutie e de amaye no na ene de ebre ne kopa na nsoso na enema bi wo ha okay ebre ne ko na nso Akoma kyade no yeguso pa ya yeguso ene yentumi anka ho asem no ye bre ne nti yentumi anka ho asem na nso ye abe ma bi ba ode ye ni abe ma your friends say wase ompeni na wode matia ene entuma ba ko bi ebai na wode on the 100 CDC so and on the 100 CDC eto enema no eso e de ema ye tie ni abema no 100 CDC ne na ye papa bi so e pamade e wo echi he hotel askwaha askwaha echi ha ye ni abema no ye frɛ no kwasi mafo aha no pamade e wo Chezas hotel echi ha e ho na owo no so e de askwa entade ya pempa maya gram ya pempam kakra ede eba kwesi mafo wo squatters asechi wo pamade enti yera kwesi mafo onyame onsha wo pa na wanya wakoma so ade nyina da emfa ema ena seseka ye krami enso eye 1500 cedis eno eye ye maame Mrs. Buadu Mrs. Buadu ewo Hamburg ya wotaika yaka Ezra fan club Mrs. Buadu Mrs. Buadu suwe efri wono ankasa no ene odema ne ba abemua ena ede eba 1500 or say yemfa en support ye Akoma achede no onyame Mrs. Buadu pa na me kra envelope wo ha
na envelope ye kura me de enye sika na hyem na mom ye sika krata That's right. And na I friend hyem check. ya ye friend check and na hyem na sa check we if ye nua be ma dofo bi ho na mi share nua be ma dofo no pa na mi share nua be ma dofo no pa if ye nua be ma dofo ya oto nsa friend if ye nua be ma say oni pani bi ho a wa wo sheda ene omo kasa se omo meboa Obachina sa me manemra china ani omra china o de krata abra yen na krata no enya krata keke enya krata keke enti no ye be twa no say me manu nya china e china say oba ha ono abeba ha enti say oba ha na aye ho dwuma na ya ye ho dwuma ono aba ha e de yenshira na ansa yenshira na ansa wa ya de in fact me de manya me de to nanim na me hwɛ sɛ deɛ na nneɛma si kɔ no a me duru reception no ɔte hɔ am say papa we deɛ wa wo nua ma ne yɛ ne o ɛsɛ deɛ yɛ pɛsɛ yɛ ni na onnim nso onnim sɛ yɛ ade a yɛ nti yɛ behia ɛmoa kakra was ma kɔ moa bɛn nem sɛ o deɛ wo bɛyɛ ama yɛ bia sɛ wo bɛtɔ mo abrɛ yɛn sɛ wo bɛtɔ anwa abrɛ yɛn nia wo pɛsɛ wo yɛ ma yɛn ebia no ɛno ankasa ɛwɔ wo hɔ ɛna ɛnɛ yɛ wo bɛyɛ wɔ dɛm a office ya na gya wo bɔ agu a owura hɔ ɔsi mini abade yɛdi ho nkɔmɔ no enie na ɛkyina wɔ bɛbɛ nti ɛkyina wɔ no aba n'anim na yɛyi no wɔ biara ni ehu no nea wayɛ na wɔn nso watumi edi na namon wachi na wayɛ bi di aboy because ɛyɛ wukuada say 24th ni wukuada na ka say da ben bi so mo kan na ban ma akua kan wukuada we na I was like are you sure are you sure say afina ko na we ya wi o wa 2026 no wa watch o ya wurom dada ya sige ni wurom dada ya ko ni Pastor Junior say ebefa ebefa o nyame ja sika wo fun so nyame ti ase ene ntoma be ntoma enya 10 nyame ti ase ebefa ntase bi bana nipa 5 kwase na ya bombo ko se we na wo de wo ka se nipa 5 se bana se nipa 5 na beba wo ba ni ko ya befa so odi be pia oh ya be ko akesi ma ya be ko ya be ko ya me ya boafo eti eje ya de se na otwe ba ko da ewe ya ni na otwe ba ko efri ena de ya ntumi anya ho free yi ko de ehwe na ato aso na ya ntumi anya ho adwuma na ya nka ho asam na nkyerɛ sɛ yanya na wo hwɛ wo frɛ be obi wo phone so me ade na we dey see yanya yo ɛyɛ yanya hwe o ye bɛyɛ nti da yanim sɛ ya nka ho asam obi wo bɛka sɛ bia woman ka ho asam no dia me so omanya ne omo pɛ eti no man ka ho asam nti na me and the case ni nti na ma yantumi anka ho asam na emom ye ru baby akwata half akoma kyɛdeɛ no ti akoma kyɛdeɛ no eguso kyena fa wo de bra usika ene wa de wo so fa wo de bra na ye modi nua ba blue sea was sending me message there me nya huni we no nti no age se kyena me confirm ni nyina na fe kyena ma kan nyina e de akire okay ti Pastor Julius ye beti yente ho ewo asem story na dey say animu da ho twene nso de anim da ho sa ye monche nze man ye tumufo amon person beti ase etumu so amon fam so de mo ye de ambebra santi ene de animu da ma simple. The one show we social media when you baby now that entity scam man. I mean, it doesn't work. HSA and chasing in baby. Oh, now you too for more problem. No, you know, say, I'm desperation. Say, I'm a beman. And why, but Dion said, Dion, just say, oh, you want to say, may support the idea. Say, whenever I'm a shana baby, I said, oh, boy, I agree, but they be before I said, boy, beman, no one said, beman chrono. Or that be or no, they be Livia boom. Now, because say, within short time, I wish 27,000. Was it where the Akoma Bokran count? Akoma Crank count. But Beman, I idea.
I think the Mrs. Yunana. The first time I said, Bema, I catch a bus on why are dear pa? I think what the Yako another level. Now, no, a member, no so. Now I am saying Yako, one free, no more. I think that I or the Yako another level. Now, a quay, never cry, a quay. Now, man, Master said, Sofubano, and the Sofan and Cassa. Debrama, Amania. Now, say China that was Maminian Haya. And some no and some no say ya to us why near maybe or me cramming my dream why make a semi if we say dear in the sea now was she a bema within 1 week now on we share in 3 days or catch I will say me call graduation into work 1,000 now at once now 1,000 buy if it's what me person me hang dying or hang dying say e dan wo be dam bi nti e ho niam bi wo ha me pese me te ase na me hunu ade e call support ya ana se wanyina dru sei a wono penta maware aware ne etwam agya na ana etu kwan agya no ei ena sofo wo so wo hia yi o anka wo ye wo niam yi anka wo hia yi pa oya ni ma yanko hia yo ade a wo ye ompel but odi aye wo bedidie nye pe no pe wo because nka we dey nka so fo nko we twa fofo ma na tonkwa mu se tam when you oba obetumi abo ministry pa we baby o say the obeka se won famre obi a no ode baba samre ya week pe no o sha se twi e support is say e mama ni nyina pe support every man ho o se dia na ade ba table so eti mama no se wo mu nyina ehia bi se oba be support o de amo ba na ade anwa aba o de we ba na ade aba se mo no sa na ye ko no se eti ye no mu nyina gina one scale eti adan na wo sofo adan na wo ye sei me nkwati ameteme me ho afa pa enti no e wose me ye na me wa den wono e kan fo ne ho ho afa obi na ekuta wo no unse what do I so no people akia dia bo ne kwon people isi atumi afa bi ni abobo ne enti se me fa bi bobo hye wa me na mo anwa na betumi abeka nyame ani mu nie wo ye nyame ni pa na wo nye nyame ni pa akonya bibi na boko no ama ne so pe sofo no nti nka wo ye sofo sei ni o pe nyame ni pa e bi so mo tete nyama bi ase enyama bi wo chechire wo mo enti yema ema ni hia sofo no o na nka we de nka se de osi sha ase sofo abrante ho afa ampa wani ma bright kama ama wo giregina so kama enti we die wato fufu ama na tonkwem bra be kire ye niam bi mpese meti ase akwanya girl no de ne fa so because girl no de ne wura yi o de ne wura different level enti minima de kronti a e ma ne ka se wontumi ne ntena enti nyame ya adom o chena sofo mi tie wanu mu asem bare na mahunu asem a girl ne ka kire wo ama ene wo so ntumi ne ntena bi mu ene wo no so say me draws meje wo chidi obeje no kwasam chidi obeje because ho ena wo jiji nti ye betwen lawyer ankasa free ye betwen obeje papa ya obeje man mama baya musumi nsuni akwa bia be wi amekana ba mento ne nkraba okay wisdom edinkra o ni wadu bias ye fra no food for the lazy man what be wi ameka na ene de me de achew free chineko misrawo hwiye na chide pe mo ja dodo a mo amwo ni wadu bias nya opai nua okay nti bon kan chen so be wi a obi ka e wo kumase mama da se mama e wi ase aye we ese asemu mpe nipa ene pe no ho asem mesra wo ye sofo ne nyame mfrewa emfra wo ho na afi wan wi ye wo ko fra wo ho a edi nsem bebri na eba because sofo nyame afra wo suban ko ena de won fie mfra no wo di la no so a ase eye dru no so na ade no mantem ena wo ka no ko paper ni bi ena ode ahye wo ena so de
Unyanya man 4-5. Na mu jina park so na mu nya TikTok sim so dia. Mama, awurade ade achi ya no kwani. Udidi. Ubetra be kwan sa kwobwo nyanka ne ho ahwan. Yes you. Na ya de akoma zani bi na odi. Wadi. Ye wi ani ye be high adwini o. Me boda wure senka Stella kra wote yanka o ma me. Wati atra. Empo kra ma me fa ntonto ma. Mama wati atra. Yes o wati. Ya ne ma wo bi obenya esu nhira. Wati atra. Ezo hwe. Ene wu oba be sia be me catch us wa mama ko moment no wajai. Awurade nyanko. Mama da so de mama fa so. Bedi akoduro. Ma bedi akoduro. Marcos. Na 25 years no 29 years. We Stella Abrante wo 25. Wo 29. Edi enko. Obi se wo se edi ba dia. Okay, 60 years in next year go teacher. Marcos. Baby a metia meton ahwenie. Enra wo se memene da no metwa no obi bob na bue adan ya. Oba bi gina kwan na no. Odada na je ne bag o se wo meseni won ko kire ne shop ro mutonton ne ma na wo koto ne bi no. Ya je ne bag. Ena me bi sa ma me ne se e de na wo koto so koto babies. Ne na ma no mu bi bebo ekwan na no na se ase ohwa wo no ohu dressing no ohu say kakra wom we green wo bu no to gaje bag na no o pento no ayire free ni panim se sika wom se de ewu na me beto baby si me bag wo baje aye den wo store kwa na me koto no woni ho na ebe kura me bag Marcos de bia nkurasifo bi bebe krom sabio ayi nkroketwafo ebebe krom ebi ni sofu ya samu ame bekan sister eti ye de be aho kire nko a na eye wo woko Facebook ro ko chi be makura nka nya hwe se TikTok ka nya hwe na mom oba abesi a wotiti wusika ma be ma me nhye de hunu sister na dwene ni yie na ebia ne se wo kire Yakobon ya adoma ye beto aso e wo sister no to ma explanation ni yie because sofu kokko no na ye den ene kama ye se sofu bia ye kokko eye kokko eti kokko no na ye hunu bi da na oba be say ti wankasa nti wutumi feska no mo wankasa wo bra dan say wutiti ska ma sofu bi e ma ni die na otumi ka che wo say wa ma akohoma ene nti na wagya wo hu ba bia odi asem yakwa akodwie e man mu bi mfantwu ye hofo e ma ye tie ye no o mu mfantwu ye hofo se de bia sabio ekuro nketuafo ye bebe kuro ma ye nyakwa me ye bu wo mu nti wo ye oba entire o mo bi mebu enfe wo bi mebisa wuska na ye hye ka wa kora mpo de se etiri mo de na wo a wo ye hye wo ka wa na wo ka ba ba ma kwa akodie na bebe bia wo na sede oba bia so wo na sede na afi wo ha wo ne sei Marcos ye beto so me de baso he ya happy birthday confirm mama sika mama sika wo Nikki Pizza fan club nti oba sika minua be ma Pizarro ni minua ba Nikita and the members na see happy birthday enko enfa me pacho pictures no way oba sika de no mo fanto so me enu nti happy birthday enko enfa mama me sika oba pa onyame nhia no ma nkwatenten wenyu fi adum nkwadum na okukwa mu mpa ebo biada hwedi apo nyankropo no ankasa enyi ano enfa emma emra esemo nyame onhyira wo papa happy birthday na ye fan bi so hye ye wo se ne dey Eddie Joseph Edudan kwa na the stage name and the boy alive or Central Region ti boy alive happy birthday enko enfama onyame enhyira no tutu wanamo ensiye na wani so ade hu no entumi embremo emma ewo asiasefo asase so onyame enhyira na onye okese pa lines no menya fantu mu na so ano ayede esanse yentumi ankonclude nti yebre no so nti aso na nyame ya adomu a wochina yebewie sanse wate narration nyina da ti bibi ketua bi ni yaje ni yekollo ya ho na afa de ye bia ahoma no e de atum ama mentim yesemu adamadama monfa encheme wochina yebekasa e de afa case yi eho na wonso afa bi midin e de Marcos agodie mu akonfo e na ebeje agya na wode agodie mu Nsem ya Akoma sports atoaso Akoma ejoro